For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana. Good engineering, we have decoration, and good pharmaceutical. The best in the East. As always say, Jesus, you are good. Hallelujah. Ghana Adisiye, Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Papi di kamana
tie obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. And of course, it's another beautiful brand new Wednesday morning live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3. Brothers and we do for God and country back on your radio. Maakye On Ahenkan Fm. The 24th day of July 2024. Asida nyina ye nyankopon ne dia ye na bandendin ye mbofo ye nhwefo ye nwura ne ya genkopa no anopen so ye da na se won hwe so pa bambo ene na dom awode adom ye enti ene ye ko Nigeria aba ni ya safu babi mi kama na wo na so furu papi ni kama na wo aba yege come on that's sa woti asio sa wonti asio ye da nyame ase ya seda nwom and ye di da yankopon ase hwe ye tena ase sometimes ohu na me hye da tena ase me tena ase na ya hwe ba bi ade ne hye ase ye free ye obi sa se de ade abrabo no ba bi ye hye ase ye free ye any baby ewurade de ya nantimu a obre ekom ensukom atade hye enayem onyame woni edi ni ye siya be kan wasem a ye mpon minim sa unsu wo bi kan mesi minimu pa sa unsu wo bi kan eti se onyankopon ma de papa sei chiene a eya nkanwa no ntumu nya ho ase wo fere bi wo da nyame ase na wo fere saa yo and I know Bible me says na David de nyame ase nam so saaye ma ne ho ntama paaye wo is catching David ana ye kan hinie Bible or describe wa hinia enye bi na motete hu no ahinie no amotete hu amudi dwan yaso no na mo ma hinie kura se eka nko a eka because on hinia wo bedi na de yi subambo ne obeda na die ka wa buru egu ho wakeka nipa tiri abom ensasi wa ton ma nipa be aduenu en wa kan muti ahwem no wawu agya ho nsehunu we ni ahini awudi adi dwan yasom no ye ka David ahini o David ahini no a ye ka se kobre ye ka se dwete ye ka se sika kokko ye ka sa ahini a o sa ahini ba bia na David tie no o de ya sometimes nyabotre read about David ne hwe David ahini efiri bra David wu ye nya ahini bia biem a te se David de wasase so enti omo dwi omo ho Ghana ha no ye ni hwan omo boa omo nyina agro no omo di omo to nte ye ka ahini pa David ahini no adutwam ebi nsida na wo ba bia David Bible se na wote ye kura no ansa na wo beduru ho no na wankasa nso waben
But Bible says David or the Nahini and Suman Sumbunina the two form. Na Bible sending a bonum said the airboya. Or Kai baby, I know a tear, Sumina Bisu, I know a tear. Or Kai said the nipa ye no touchane, ne dear no more friend says Sabi, when were you free? And into one ye no touching a cotton on a training or Saraso. Or no need 3 minutes, the end, I just saw me papa nyan, and yes, mean conquer one. So now, so now when him say a 9 way can't so uncle one so Saranus one. Now, almost pursue mu pie and then 2 new women tem. Sankanabusian nim say, soon sum David no, almost soon in Nako 2 in Shiramua. Begin Sanko more assign ya Huajin Sachera. David saw fortunes out of the misfortunes. Now Bible say no ne boano. A saraness no but they call ya to them not they felt say nkwom de ne kwa kugu nanimu ase no. That was where he was prepared for the task ahead. Unyame no no. Unyankopon ne me kana asem sa no. Kentenkrenji nyankropon no. Ehuna bobrim nyankropon no. Oproposi nyankropon no. Nia ofasumina so ade de sene ho anuonyam nyankopon no akrobe to be ma wo pem san ni din o mintimrim dade akobe ma no no sa nyankopon na migusu ameka na asem no anafra na kunya nkropon no wono na migusu ameka na asem de akere wo no nia se oboni tirimu poso wo be ma obi so aye ne berempon de no asi amanaman so a oni abusuan nko hu nkonwasie nkoje ho adwenkere sa nyankropon no na no pay me kana sem de akere wo se opim sign ni din akrobetu bi ma kokuromoti aye nsan ho mopo oye o mintimrim dade ako dade aye money kashire oyo srebo secherema wo we dade mono da oya mansan mu nyina mu bransam oye bransam adum katawire onyankropon no no ono na no pay ye boni nsamna ne na ye ka kire ne se de waye ne yani so merofo oye nyame na nimini na chi obi ani ho na nimini na chi we so wode ho ahwan the second the third the fourth ye bisa say the first no wen onyankopon ye the first and the last say nyankopon yi ena na pay wode adom agba adom so ama de papa ade fefe sei ache wo ne me chechirema da bodwem na moje di emu afurusane enti yasana ba betina kasafidie so ne yebeto osum kese ne so ede ama Maakye eno ni dwumadi ni din Udi Ahenkan Kwame Yaboa Adwempa hene Kofi Mensa Kobike Billy Man eni aboafo ofre me obowo ba ofori amanfo anope ye da se so amaye kwan wo adwumani mu oka nim ofie ho ba bia amaye kwan me awra bia no ye da wase papa pa onyankopon na ye sere se wonkoso a na onti nanim nchiro ne wonhyira wo na ba bia wo de wo nambesi awurade mfa ho no mfa nhya wo nsa omo wa dansidie beburu adwene ne ntiase so ewe Yesu Kristo dinimu amen. Me bacho wie mbra nsam se be sakone de mu no adaro mama me fanto aso na afi yam fade aka nyina mfama o se me nka nkyero se na na pay ya de awia ne unity anope ya awia ne be unity anope ne gine mu aboa tenetene ne na mu akwa kusi prem to bread donko ninyina mu no awia no be den na mom e free eye no miensa eko no o kire se ensu no be se de yesisi ni trase kakra no besisi ni trase ya ma wie mu adwo ebe sa de akwa kusi no nsia wadaro ma wie mo brensem se ne besi akode de mu no eno na ye de ama o ifri atra kasiem Ghana Meteorological Agency eno mo de aba yenso yesi so de ama ye da se afei na de fidie na to ano mo Ahaya Ahenkan 93.3 jumadi agusu awutie ni din de Maakye ofre me obowo ba ofori amanfo ye mo akye ne ye mo akwa aba na afei yesiesie ye ho ako onyankopon asem no eso Maakye Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. As always say, Jesus, you are good. Hallelujah. Jesus, I'm to a kid, yeah. On the way, the kagi, yeah, that's so good. Papi,
That's right. Enti onyankopon asem na na yegusu ayede ma wo no atifi asem say no one can stand against you. No one can stand against you. Obi bia ni wono mo obetumi asori agina. Ese woni oba be di asie. Bibia ni wono mo obetumi asori se ene wo e de ba be yam so. Listen to me. No one. Why? Because we have given you 3 points and 3 reasons. Uba be jina so no akasa mpa. Bibia ni wono mo obetumi asori se onimi ba be di asie. Mama was saying 3 reasons. Mama 3 points. Enti si obi gusu bisawo se die enti na wo se yare entumi enka won to fam ngu animu ase. Edie be enti na wo se eka entumi mene wo. Edie be enti na wo se enimguasie bi ntimi mebunkam mfa wo so. Edie be enti na wo se wo de wo ye onyame ba. Edie be enti na wo se eniyama enipa bekotena ase ahyehye nya de a ebekọ etia wo. Edie benti na waka akire ne se me kwa me kwei efi a me free na kwa adwuma so yi awurade nyame honhom ode abutu me so awurade nyankopon honhom ene me na ekọ na onyame ne bambo eka me ho enu nti ne yebeka kire o mo ne se awurade kan yen ho anopai na wone ye na epia kwa abonten a hwan ni yare, hwan ni amane, hwan ni enimguase, hwan ni gyahyehe, hwan ni abanyamane, hwan ene nsohwe ene akwanhyia empetuo awurade honhom ekan yen ho. Eno na ye ba be kan kire wo mu in response to the questions, if God for us, who can be against us? This is a powerful message. Men kan wa no keke. But me pese ure sunsumu, me pese ura honhom. So na sa asem ya ye ken, odi akukuduro na odi ka. Se na se ewurade ka me ho a, hwan ani nipa a wode me beba fom. Because the presence of God in our lives is a powerful force, a powerful weapon that we have. Inti yetumi nya akukuduro ka se onyame kan ye ho a hwan ni nipa obetumi asori atia yen. Another reason and say onyame ni tumi ene ye na ekọ ene ye na eba. God's power is with us, and because of his power, then we can say no weapon formed against us shall prosper, and every tongue which rises against us in judgment shall condemn. Onyame ni tumi ni nti akodie bie ni wono mo ebesori atia yen na ebegina tekyerema bie ni wono mo ebesori atia yen watemuo mu a ebetimi adi nkonim we yen so ewurade bebu ne fo. God's powers passes all earthly powers. Onyankopon ni tumi buru tumi a ewa asase we nyina so eni nti se nyankopon no kan yen ho baako se nyankopon tumi na ne nam mienu ede a ene na yebedi enkonim. And the point number 3 no ede to aso, which is God's promises. Onyankopon ne bosha wa hye yenti ena ye se obi biere ntumi sorry entia yen. The Bible says in the book of Joshua chapter 1 the verse 5, no stand against you all the days of your life. As I walked with Moses, so be with you. I will never leave you nor forsake you. God's promises are unwavering and eternal. And this morning, through us, God is speaking to you. Onyankopon nam yenso kasa kire onipa bi say, no can be able to stand. Onipa biara ni ho, yare biara ni ho, enimguasie biara ni ho, a ebetumi asori ede atia de otie na anapai. Onyame de bo se no no. Onyankopon ahye yembo na awurade bo se ne se onwi animu aseda. Onyame bo se ne se ode ye huhu ede beto asase ne so, ode ye hu suro ede beto asase ne so. Baby ede ye na besie awurade ahye yembo so ode ho be hye yensa.
Sunday sometimes with me share or we read and me back. And this message dropped in me. Message is a drop here and then a doors on how much me sorry yeah. Na yeah up and down in na meditations in namu. And urade all revealing you maybe this one or catch them say you when you say so we pia bonten na wo kɔ na ebia mfa nsa wo na mu wirem na ukohia aboa wo wo ne di kan hunu wo a awurade de wo huhu ne wo hu suro de ato ne so ɛni nti wonu no hunu wo no ano na opewura bi mu awura aboa bi a onam wirem hunu sɛ nipa eba na opɛ baabi awura anopai awurade sɛ memra bɛka nkyerɛ obi awurade sɛ ne bɔhyɛ no ɛyɛ ane ɛne amen ɔyɛ apam korafoɔ nyankopɔn ɛno nti ɔsɛ memra mɛka nkyerɛ wo sɛ ɔde wo hu suro ɛne wo huhu ɔde ato ɛka so ɛno nti ɛka hunu wo ɛbɛdwane awurade de wo huhu ɛne wo hu suro ɔde ato yareɛ so ɛno nti yareɛ hunu wo ɛbɛdwane awurade de wo huhu ɛne wo hu suro ɔde ato animguaseɛ so animguaseɛ bɛhunu wo adwane sugyadeɛ bɛhunu wo adwane bonyini bɛhunu wo adwane san sɛ awurade de wo huhu ɔde ato saa nneɛma ne so. And only one thing the Spirit of God whispered in my ears. So when you say, Abua bi hunu wa ni wo dwane. Sani abua bi hunu wa ni wo dwane no. Sa pepepe na mi awurade maye wo. Sa pepe na mi awurade maye. Onipa a obenya mi mu gidie na wabɔ ni tirim so ne me be nante no sa ne maye no. Nti ukɔ wira mu a aboa bi obehunu nipa bi abedwane eye wo huhu ene wo hu suro sɛde na no ne wo ka wo nyame na asɛm mu no ene wode ato saade ne so anopa ya wurade bɔ hyɛ a wa hyɛ ye ne sɛ ɔde yɛn huhu ene yɛn hu suro ede beto saa nneɛma ne so ene nti ka ne ba maniti so no hunu sɛ eye wo ena wo ba pe obedwane ene mguaseɛ no o maniti so no hunu sɛ eye wo na wo ba obedwane yare no ɛma ne tisu na ehu sɛ yɛwo na wo ba ebedwane adentia awurade de wo huhu ɛne wo hu suro ɛde ato asase ne so na wɔahyira wo onyame asira wo opa ka amen opa enka si wachim radio no ade ato ha no apam ɛne awurade wo nti awurade bɛkae wo no obɛhyira wo sɛ yɛwo na wode to ha sɛ nyɛ wo na wode to ha onipa a wode to ha ama wo teme ne nne no apam no awurade anam ne so atwenwa wuram nti me ka kyerɛ wo I don't need your confirmation your affirmation or whatever but all that I know and say onyame ne ye wapam a when we speak to me di akire ɛne nti anopa awurade sɛ me nka kyerɛ wo sɛ ne bɔhyɛ yɛ ane ne amen onyame ne bɔhyɛ nti yebedi nkonim enti asɛm a onyankopɔn ka kyerɛ Joshua ne sɛ no you all the days of your life so I'm said you nyame ni tumi tie obi biere ni won mo obetumi asori atia wo nkwan na e wa asase so enyina enti wanka se some days dabi onyame wo tumi o say na wo kan say o si no one will be able to stand against you. Anti adwa bibi eni wani mebetumi asori atia wo sɛ yɛ yare sɛ yɛ nimguase sɛ yɛ mpatuwo sɛ yɛ kom sɛ yɛ abonyini sɛ yɛ de ba de obi a ontumi mobra ontumi nsum nyame yie anopa yi awurade bɔ hyɛ ne sɛ obi biara ni wono mu a obetumi asori ɛde atia wo no one born of a woman no nothing bibiara ni ho a ebetimi asori ede atia wo won kwan na enyina na sɛdeɛ meka makoa Moses ho no sa na pɛyi awurade sɛ ɔka ɔbo ba ho sa na pɛyi awurade sɛ menka nkyerɛ wo a wotie me ne sɛ ɔka wo nso so wo ho. He is the ancient of days. Titi nyame no wonwuye ni tumi na yɛ den ɔtiase da ebia na sisia no nya nhunu na ni onyam no ebia na sisia wo nya nhunu awurade ne kɛseyɛ ene ne nsenkyerɛne but onyame ne bɔhyɛ ɛyɛ ane ene amen
anopa yi wasoma yɛn wɔ wo nkyɛn sɛ bibibie no wɔn bɛtumi asɔre atia wo adentia san sɛ wahyɛ wo bɔ na onyame deɛ ɔhyɛ bɔ a odi so sɛdeɛ meka sisi hɔ no saa so meka wo ho anopa yi sɛdeɛ onyankopɔn ne David mu nanteyɛ no saa pɛpɛɛpɛ ɛna wo a wotie mi anopa yi wo a wo werɛ aho wo a wabamu abuo wo a ɛyɛ wadwene sɛ enipa yi wo to kyene ɛne nti ɛnsɛm a wote wɔ wasum ne sɛ baabi a waduru ne deɛ wapem ɛne nti kɔkɔ ka wano aduro kɔsɛ wo ho akɔmfo kɔyɛ adeɛ bi ɛnyɛ ɛnde abrabɔ no miwu anasa ɛdeɛ listen to me ɛyɛ moguo kasa na wakeka no. I have come to tell you this morning, I carry a message of hope, I carry a message of encouragement, I carry a message of testimony, blessings, I carry a message, and the message for you is that no one can stand against you all the days of your life, not some of the days of your life, but all the days of your life. And the promise is that as I was with Moses, so I wish to say I know more mutim ni nyina edi na kama bodi no hu se nkomo emi no na edi. Me say mi nyaaya na nka wo a wutie mi anapa yi metimi abodin na kama bodin no ahunu se eye me ne wo na ekasa. Anapa me ne kwechi wo na me ni wo kasa anapa yi. Said your Yankopon ka Moses hono. Said your Yankopon ka Joshua hono. Said your Yankopon ka Israel for hono. Said your Yankopon eka. Omo aka ni nyina wate wo mudin ho. Sarah, Abraham, any Joseph, and one more can said your Yankopon ka wo mo hono. Mami, papa. Se metimi abodi anka me bodi kan say Sarah and would have this say, Auntie, or become. Shall I do count? I don't pay our sorry a whoopia carbon tea one on echo. Now we near Nintra. A game of our quads anonymous say, would I do what to win chayo? Now, for any hunintia. Senkantesa, and can near man Crawford too. A wood rank Crawford Maudi. Nyenya nchira wutie tia so tumindie ni mpanindie enkabrekyere anka sorry tia wo no anka wawu dada me se de yin anka wawu dada but ani je sem ne say the good Lord, his promises and deep and eternal, just as he assured Moses, Joshua, God, that we will overcome all challenges, and his commitment to us is steadfast, providing us with confidence and courage. We anyway nyamene boshe anopai jitum se awurade wa show bo wate me se anopai yeden jitum se awurade ahyew bo na oyo nyame a odi ne bosha sunti e boshe bi a wa hyew no e bebam anopai awurade ahyew bo so be mo awa brempon e bebam anopai awurade ahyew bo se obeye wutire e wabusuanim medofo e bebam anopai minimu bo se awurade ahyew but near minimum say awurade bo se eye ane any amen and into the waka fa obi a ho bebem ebetumi ache eno nkyere se mem se cha na eno nkyere se ye denial. Listen, and into the onkrofo bi wo brofoka se bi se delay is not denial. Delay is not denial. Se cha na eno nkyere se awurade ayi utechene ebebem wawu unguye die wawuo no wani daso medofo. I wish you said we can do this the whole day, but everybody my kwan nanso asempe tia ewurade wa hye yebo eni bi bia ntimi nsori ntia yen ewurade ahye yembo se said your kan Moses ho no ewurade so obeka ofori amanfo me nso me ho se ne ewurade hye Joshua nom eni Joseph nom
merenom ene wo aka awurade hyɛ wɔn bɔ no awurade ɛbɔ hyɛ no enso so ɔde ama me ne omienu ɔsena ɔbɛka wo ho a biribi biara ntumi nsɔre ntia wo woni ma bi a me de pa ɔsɛ wɔn kwanna enyina onkwanna enyina not some of the days but in all the days of your life, in all the days of your life, which means ene enso so ka ho. It is all koda kete so na ade achi afa hye utirimu se awurade bo se ne se tumi betumi asori atia onipa da sani bia ne won mo betumi asori atia adentia sense o se won kwanna enyina. Powerful message. Won kwanna enyina. And intima sorry ene ukriada no pay. Awurade bo se no ene se bibi bia ne won mo betumi asori atia me. Sani oka Moses ho, sani oka Joshua ho, sani oka Caleb ho, sani oka adikamfo no ho no, sani oka Abraham ho, na wasesa ne din from Abram to Abraham, asekere ne se ododo agya, osesa from Sarai to Sarah, ekere se ododo maame no. Sarah ene wurade se obeka me ho, menkwana enyina. As you are stepping out, I want you to step out with some sort of confidence and courage. Be bold, face the day with your chest out, because you got God in you who is greater than that is in the world. Uwo nyame kasiye batampa bia ni tumi na no odene a wote wo mu ene ntia no pay wo be pie ekon ne de ono ko nanso tumi pa de wontumi wo ewuduro ne de odam wadi nanso so awurade ahye yembo se obema ye wuduro ye bedi yenwu awurade ahye yembo se ye betietia tumi ndie mpanindie nkabere kire ne nyanya nkire ye betietia so enye yenhwe. It will not harm us. Why? Because the promises of God gives us confidence and courage, and God so committed to his promises to humanity. Why? Because he is the covenant keeping God. Gane nyanko ponti na nimu nchira wo na sa boyi a wahye wei tiase se ye wo no no kasa enye obi fufuro bia ye ni special people bi wa baabi anope wo mo ne ye no mo kasa eye wo a wutie msisi yi ai wo a Mr. Fori wo na me no kasa yi Elder Donko wo na me no kasa yi Elder Donko wo ne wo mma no abusua mu ofie ho no mo a mu tie mi anope ye mo na me ne mo kasa yem share dan sie message in man special people bio. You are the special person. You are the one God sent us to you to come and talk to you. Said there was share Joshua near the camphor ne ba wo kan won ho na wenwu animu ase no sa pepepe na urade so wo kan ho na nasem ne say bibie ni wonu mebitimi asori atia wo, not only today but onkwanna enyinada e wasase so. Nyankopon yeda wase ene o message ya ano odene na hyenkunan a wo de abere anopai me ankasa ene I am encouraged. Listen to me, message where never mame. Because me unu say message no aba be pagya me ankasa me honhom. Baby ana me honhom atia kwa koduro no. Me unu say asan apagya biom. San se urade bo hye ne say menkwanna enyina. Inteduru baby na bamubuo ya ba should be able to remember this promise from God. God's promise is what I am giving to you this morning. Until any munchira no kan ho, no one mo wo. Jesus Christ ni din mu. Amen. Ofremi obowo ba ofori amanfo. Eden so asem na ha na yedi isi. Ushia me na afremi obi mejo so. Ofremi onyame sofo nso amejo so. Sports up next. Joshua Kwabena ejenim. Oboba ofori amanfo.
Joshua Kwabena Ejenim. Campista. Number uno rantena. Oh, you too much. Oboba Ufuri Amanfo. Oh, you brutal. Oboba Ufuri Joshua. Amanfo. I don't pay say Bibi Abokodi. Oh, Bibi fine. Bibi fine. I know that will be. I say, oh, it's your pan now. So, oh, sports now. So for Bidi can Kasan Sanaba. So for Bidi can Kasan. So for Bidi can Kasan Sanaba. Saha. It's also for the Kasevian Sanaba. And then why in Shiro? I so for no. Oh, Bobo for Yaman for Joshua Kwabreje. Yeah. I'm proud of this year. Oh. We can cross him in jail. You want to cry and I'm in Yasa. I see. Bobo for Yaman. Young boy, I don't third. All kind of saying August and August. We can August. All kind of August. Okay. 3rd August. 3rd August. I do and then 24th. It's not Saturday 9 days. Yes. Saturday be now watch. Na asem we kan ni nyina no. Abem. Enti pa chew. Wo ye team. Na watwe uti se won so pese wo de wo ho be hyemu bia. Wan kasa di no krema ho. You are communicating with them team because you have a free near kukusi Friday. Yes. You who say you are not committed. Ye be US in chain. Na omo mani abre no. Ye do omo akose kamienu pekura no a. Omo ne ye do omo kobo asase ne so. Sharp. Nti eya na omati ase dia. Libi lava. David. Scouting so ba. Sa. Nti moye town say mo amani bro. Sa. Ye se kete wese. Enya dudu awura. Omo emani abre no na ye do omo kobo asase ne so. Enti say we a team. Na wa ba be committee wo ho a. You have to do the needful. Yes. Oh, we free near kusi Friday. And this is Thursday into the one day I can't mom they are fine. Momo ye Thursday, but me dey see Friday. Friday into the Friday ni mo. And you nti no. Jo mama ma kwan na fe mu nkomra. All right. Obi, enana pay adeshimamba Ghana mamba ye mamunyina akwaba sunkubio asan aba Ahenkan 93.3 so yatena si ya gudie mu nsem ena yedi Asia o kasafidi swimidin Joshua Kwabena Jenim. Yosef Eji Ebwa Sanso na Raymond Ashiterat ena Benito Mauli umunyina Ebwa na fe nsem no yeda bijao ene anopei de chenese nkofo nkrosu ensem ewa ha Ghana yenso yedie ewum nsem ahodo a ekoso no nyina no yabobo no nyina de nyina enso eba bijao edi kan no memfasida ema Festus Enterprise o maso yasen ama ne la gudie mu nsem no enso ebrel de chenese ene wo fie ankrankran wo fie office bi ena ubie hospital school bi na ubie na open TV na fe decoder enso ato ayusu a nyina no Festus Enterprise pe na esoko na fe yema bi na oto na bibia kokama edema ebia odie no open multi TV decoder open DSTV open Star Times Canal Plus HD Plus and I say combo kra na open ayusu a Festus MLB no ato a ne bo ofoma airsign abod mamre tenten ede amount satellite na fero nchema terrestrial decoders de yakache pe na oba obonya bi ato TVs ebi ho Hisense Asano LG Samsung ni na no okopie mu ewo Festus Enterprise ya de bi aba TV wall mount decoder stands remote controller TV de decoder de ebi Festus Enterprise afi AC na upe bi ato AC no on say the horsepower na eto dependent baby a ode ebo say bia ode bo wa odem ode bo hall and I saw the bo officer a horsepower ne de eto kopie mu Festus Enterprise brand ni bia bi ebi enso ho ebia wo AC o satellite no okodon bi wa fixe e de amount AC no oso a embo ene satellite no so no oso a eyi a esifa sa ha no bra be hwese sa fort no e de amawa onsan enhia ne bio ye ne old Chumisi Sport no na ebo enhwani prempren de ye fe Nanes Palace esanso ene shelf fleet station no enso ebo enhwani achim dansem na making open chiruma asimidie ya one Mr Festus enim komo 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 0269
305-785 na one Festus Enterprise enso akasa Jubilee Hospital enso sebra na no pay wa sorry dan na me catch se nyoma enkwe obodi ni mu wa chinka se ampa me ya de ankasa dia kona kopiem o Jubilee Hospital na fo nya ro nyina no yenhwe entu ase ntempa so emfa ema ukopiem a atwenye service na eye adwuma edema 24/7 sanso na inpatient service na aba eno so no eboa ebia person beda ho na fa doctors na fa nurse fo enya botre wo so ehwe ma nya ro nyina etuira kopiemu ewo Jubilee Hospital afi laboratory no enso ewo no lab biabi ye be check edi ama pharmacy ewo ho antenatal care ANC we ekodema emano mafo afuru no mumbra na afi ho bia munyande fa nyinsen no ho no ye hwe enso ano one time emfa ema postnatal care no enso aba afo na ma wo wi no monkola no omu enyiye omu nyimu no ekona nima na aba na chi azago na afo asa no mesira kopiemu ewo Jubilee Hospital na afi ye hwe embo ema onchechire mamomano omunyi engineer brane ahodin na bibia enkoye mfama theater operations any surgeries there ye one time honum enso edi amount maternity enso abadama apemfo sanso na ultrasound na afi electrocardiogram machine enso honum we ni scan bia bi ye twa bi edi amount kansulity enso aba bibi chiri wadwenso bibi etete ya rebi ehhehye ho usuro ofere sobodi nkomo edi akire unua anase wadamfo a yesi bre na nyembedi nkomo na fe kansulity no hwe cancel kama na efie ni akire enso enye din wani na ohwadia unhu a bra yo iconic honum mfiri ahyemu ma wori yare nya no de sa atuase one time e de ama sanso na osen kaka etete wo opeso polish osen opese utu osen eneyi bazo wasen ebaya white a kopiem o Jubilee Hospital dental clinic no na fe yemboa enso o sa ekwan eso diabetes any hypertension fo no fere no pa bia no nchechire enso ekoso ede mamo kantin wo ho baby bia wo bia na opede na pondi wom enso atodia kopiem ewo eye Jubilee Hospital kantin na fe modern papa na to insurance enso ebo adwuma se okita national health insurance and say private health insurance no yon be piem o Jubilee Hospital ebeje na fe yahwe wo ye uhwe tia kwan a odan ababu road ya so amantra bridge ne so honum ena bohue oni mpenifo eni komona gi nchiremu a esemidie 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso akasa adwuma ben na wo ye na de tiene se be adwuma bia wo ye bia no na pese osiesie wo dem a OD electronics aba e de amount enu ntino say TV na pese oto say AC na pese oto say fridge di freezer ibi and say table top double door ibi na pese oto use a kopiem e ODI electronics akache washing machine ibi ho rice cooker blender ceiling fan na afi electric iron TV wall mount ni no ya dia ODI electronics enso edibi aba de tiene se asemde ni se bia wo sika no onkita ni nyina yesifa half bra with the half bar the TV ni amount the AC ni amount the fridge ni amount da coffee na for the 3 months enso atua half na akano na for TV na for fridge no enso abayodia forever wo hwe chia kwan ya Stadium Junction kwantanum na se yani MTTU Ghana Police Service no na ebo enhwenim one eye bene enkasa number iso 053 95 00514 053 9500 na oni ODI electronics enso akasa na bibia akokama edema womu nyoko so asene da gudie mu nsem enso ahyiaw ene anopei mansha se free Parliament of Ghana enno akopiemu ewaye mrahye bedwama ya dia na ese media budget no omu redi e de kire Ghana fo nyina na kakra wom fast sports ho no papa ne din e de eye Mohammed Amin Adam onene kopiemu e Ghana hanoma na ese oye financial minister enso edema aye Republic of Ghana ochechemu e sports mu no adia government ne aye enso ede ama aye sports ochechemu ase government we die na ese oma breast no sports no ya dia etumpon paye ohwe infrastructure a oma ye omusi Legon Stadium omusi Boatema ene ne oma ya na ese sports a oma fam no akoye pa afamu so me aban a omo assure say athlete ezo benye papa enso etimi aye training na face games bi dru a ometimi enya good tournament na bibia nso akoye owie no ochema
ɔsi 13th African Games no enso happen here ɛwɔ Ghana na ɔno nkyɛn Ghana yɛtɔ so insia with 69 medals na ɛsɛ Ghana bakɔ sɛ mu no ɛnya de a ebi asida afei Black Challenges ɔmo nan etwa ɔmo sɛ etwa ɔmo di dɛm ɔmo games ɛba so ɛwɔ Egypt nso no aban abra so no yɛdom kopiem ɛwɔ Egypt ɔmo kɔgye yɛ aboa ɛma World Cup amputee side ɛba so no Ghana Black Challenges no ɔmo tumi qualifier ɔmo kobie ntie nsɛm a honorable Mohammed Amin Adams, Financial Minister, Republic of Ghana, Edijai. Mr. Speaker, we have made significant progress in enhancing sports infrastructure, talent development, and ensuring that our athletes have the resources they need. Ghana successfully hosted the 13th African Games from the 4th to the 23rd March 2024 in Accra at the new international standard multi-complex sports facility at Botima and the newly commissioned University of Ghana Sports Stadium. We placed 6th in the medals table with a total of 69 medals, 19 gold, 29 silver, and 21 bronze. This is Ghana's best performance at an international multi-sport event so far. Mr. Speaker, the Black Challenge of Ghana also participated and won the trophy in the 2024 African Amputee Football Cup of Nations tournament, hosted and organized in Egypt. This win secured the team a spot at the 2026 Amputee World Cup tournament. We Republic of Ghana ye Finance Minister Mohammed Amin Adam Nenkomo ena odieja no ede afa trimupa abano na finoma omaye enso ede ama sports ewo Ghana yempiem o Ghana U20 emano team numu na onim se preparation enso eguso a ekoso 2024 U20 FIFA Women's World Cup no baso ewo Colombia na Ghana ye busy o Cape Coast training na se preparation no enso eguso a ekoso tournament ne de shase 31st August na fe ewie 22nd September Ghana ye sidi ye ne kopiemu ewo group E ye ne Japan New Zealand na fe Australia ene de ebuso ebebo ani ewo honom de tie ne se Ghana ye first game enso ewo 8 September ewo Cali Estadio Olympico Pascal Gulero against New Zealand honom na sa first game no ebaso 11 o'clock na sa game no na se ebaso na Monday no ya dia mpanifo na fe coaches players no etwa hia ye address Ghana for kakra preparation towards the World Cup baso no emu ase na ebisa coach e friend Yusuf Bazigi say you see fey oni nkola no ene training no ekoso Cape Coast proud to Colombia World Cup baso no bonus structure no eti say Yusuf Bazigi nchichemu de man de fa bonuses amane beje no ho eni bonus sem no de me feel say normal abai na share say onim say o ma boy de betua Japan sana ija hodema management na umtuma na mo because ye de say ejuma no ye yeko na mpay for so ahwechira mai na minim say ministry so de omo ni enwa ho because they have so much concern for us you know minim say omo so mo mai ni aji ana so be ye pe amaye ansana even crapono akensi no abaso mi jomu dipa no so betimi ayeso general problem we you see basically yan friends on me ko subisa said the last time Ghana yene Morocco at the game be pimpim so a ye wi Morocco for no ebe ka che say over 8 players na ye use no eboye ama CAF any FIFA e kan bomu e ban Ghana be say 2 years as no twes kama ye say Ghana yentua na U20 am ko piem e Colombia yi we don't see my proper check be na my IT people no ama check o passport na from age no say be World Cup no bibi boni bia ense che bi wana and also no papa ni din edi Yusuf Bazigi head coach edema Ghana U20 team no echeche mu se o masua de ye pan e dan esie ne de o mo gide se ebi NCBO e de IT nkofo no o ma hwehwe mu ye aye checks bi e wom ne problem bia emba if se World Cup no ye bo na ye bo ni wia. Yeah, we live on an experience. The past experience will serve us or serve as a guide so that we don't see any future occurrences of such. And I think that we've done our due diligence, going through the list, making sure that everything is on course. So the IT department have scrutinized all the players that we have here
and I think that we are not going to encounter any difficulty. Na owie no na ochiem say Black Princesses Ghana for ya can see a tournament a slow status. Yes, started a tournament be abos near Lusu, near draw near winning a third game no and setime akonkuden at the aquanium. Also catching Ghana for you say Black Princesses U20 man team no nya de omo de slow status. And no omo de omo targets and as achieve it on person achieve ya say on betimi and make out from the group stages now for match ni di omanim ene nia ebeba up next. Black Princesses, as we all know, we have not been slow starters since we started playing our tournaments. We played the Waffle, we didn't start slowly. Though we're not winning, we're not scoring many goals. We were scoring and winning match after match. The same thing when we came here too. We didn't score many goals, and yet we got to finals and won it. So we are very cautious about that. Because tournament of such, you don't need to start slowly. You have to go all out, put in your maximum best in order to advance. So that is what we intend doing. Our intention is not to go and start slowly. Our intention is to move at our own pace to ensure that we are able to advance to the next stage. If you don't advance to the next stage, you don't think about the subsequent ones. So definitely, our target for now is to advance to the next stage. We you see Basiki head coach Adama Ghana Princesses among pre preparation akopiem or Colombia World Cup on next month 31st August and ebasodi mu kobono ensu edi ejam former Ghana Black Stars U23 U20 U17 player ni Odate Lamte and nkomo enie onu se papa be piem Ghana hanoma osi akan de ma U17 afodo no chema U17 no FIFA World Cup no 1991 omnamo ye champions U20 Cup of Nations 1993 omjidi so omna so afa FIFA World U Championship no 1992 ye runners up afa U23 kwaje bronze enso ewo Barcelona 1992 ewo Summer Olympics Games na ase kotoko bom 2005 omji Premier League no edition na so underlet die ejuma body mom no enya ha ne beka no na beka ya ade African Games eba so no oboaye serve as assistant coach adima papa friend Desmond Ofei one Salifu Fatao na afi Isaac Amako ebo Magana yetimi agi gold African Games no football no emu ebisa nse ejuma waye ball wabo ani ade a wasua academy ukita onyina no se ene why ready say the national team bi ma wa obaji na waya na nkomodi jaye ni. My door is always open. I wanted this opportunity long ago. Now I cry, I think 6 months I'm in your appointment. Yes. Apart from that, me share academy and better for the past 10 years. Yeah, me share whatever I've given back. Facility am I? Nkwada my producer. Because Unamiso Kwame Kizito is my product. Mwamben Muntari, Ghana boy now share Kata national team go no. He's my product. When I'm a Tonoko Kata. And I'm happy he took that decision because Obetiki or Wanya Kaha. Like you see, I don't make noise. I'm a sure player. I know what I can offer. And experience I said you menya or bomono. Maybe I'm a diploma. Say BBA education wise in football no. Somebody like Abedi Pele have it. Tony Yeboah has it. You can't take it away from them. We have it. You know, I can't say you yebe maya akwanya no ni believe no. We should be able to do it. We ni Odate Lamte na yakoso ni edi nkomo ebisa ne say 1989 now 16 years. Edison Arentis du Nascimento World Pillar do na eternity efreno Scotland tournament e boss no papa nangisa ebi na no eka say bo mu die ohu obi odi nachi agi wu ni Odate Lamte na eba ne say na won't even living up to expectations eba ne say entina World Pillar e kan sase mu chewa ni shoes no won't me anji. Sometimes I cry in me picture that picture now. Yes, that could have happened. Yeah, sure say I don't want to use a word circulation, but I would say that I did not meet right people in my life to be able to achieve that. I think if I would have met right people, maybe yes, because
to be honest, me tena na me hwe niama ma film at that time. It's not easy. I think I should have been dead by now. So my nyas are there now for me. Me feel say a plus because apart from that, whatever is in Cuba, I've achieved it. You know, that name wasn't an easy name to carry because me call England. We could do England and a sports show. Me saw me TV. The first thing I heard no more say, hey, Aston Villa have brought the next player here. Then easy. The pressure, so it was a plus, it was a minus because we do baby and people want to perform like him. And it doesn't take a day, a year, or a month. It takes time. And I think, well, if I have, maybe I met right people, may start here and maybe I'm good, maybe yes, I could because now I've seen only pain, Makumu. At that time now, there's no way I could have done that because this name you need my full support to be able to get there. We ni odate lamte nkomo na watena yamfa nu nsi na afo yempiem onko phone cross so ayadia na se Olympics games no enche na enya ahyase ene games bi enso eba so Olympics games no emu bobo mu no de eche ne se emema ne de mu no Guinea U23 omo any New Zealand e de airborne in France any USA airborne we group A na se Olympics games no games are eba so ena ne mu nkomo enso ejaw eno no ukopiem group B Argentina and Morocco bebo 1 o'clock na fe Iraq and ni Ukraine at the hour time so group C Uzbekistan and Spain bebo Egypt and Dominican Republic at the airborne afe group D Japan and Paraguay bebo na fe Mali and so and Israel at the airborne we games are eba so and so Olympics games nima yarimu komono and so ejaw ene anopai yempiem Crystal Palace bobo konum reporter airborne say personal agreement no enso enya atofom abrante fan Ismail Assal yadia abrante no obesan 4 years contract deal enso edema boku a na se yefen Olympic Marseille na bibia nso akoye enu ntina yadia Crystal Palace and Olympic Marseille o ma jatum sa abrante em no be adwuma na bibia nso akokama edi amomo Spain ane abrante fan Wardry wamo ane Murata obekaya yadia UEFA Euros no omjidi som na so na jubilate ni mu no ena omo eko tu nyum bi se Grebeta Spain nia eba ne se yade a Euros for no omo se sansem na omaka no yade a ensem a enhyeda enso na nitino UEFA a charge sam na ntie we ya omo se sansem na omo kanka no enso ni obom bo enso so enu nitino ya charge omo enu nitino Wardry ene abrante fan Alvaro Morata no yade a charge no enso akọ Eddie Amambra omgase Grebeta is Spanish na kopiem Chelsea nso a nia eba say Chelsea form 6 players likely is afi Chelsea for omnom enya adwuma bio abrante ndindi kan no Romelu Minaba Lukaku abrante no na say omo eto no 97.5 million pounds in prepare the Saudi club na say Opa abrante fen Lukaku a 25 million pounds spend on Sabe kan abrante a ye fen Lukaku afi Chaloba enso ye player ofi academy no be pm Chelsea ono so no US store no o ma yidi afrima on kan bi likely is abrante no obeko ene uya club na se Opa Brantia ye fen Chaloba dia 11 million pounds per for o de kwa o mbe jane mu enso edi amamo Kepa Arrizabalaga ono so goalkeeper omoton 71 million pounds from Athletic Bilbao nia eba ni se Brantia ni sisia de se o ye club na so person to Kepa ukita 10 million pounds per on sabe kano na bibia so akokama David Daltro Fofana ono so 8 million pounds ene Chelsea assign no in prempren de ne price na akosoro o mse so Opa Brantia fen David 10 million pounds o de bar o mbe jane mu enso e de amount Sisa Casade enso player ono so sign 12 million pounds in prempren de Chelsea force omo plans no nya de o kan wa ntino so ye team na so per AC sanso de 8.4 million pounds fabre na fo mu jane mu enfa emalansa enso adwane ye free agent sisia de Chelsea for say player no obepi mo Chelsea no omo hunu so mfa so bia eno ntino ombeton no eno ntino say wo ye club a we no ne bo no F kra 3.4 million pounds kodokoni has ombetumi atomum fambre na fa Brantia efen Malansa no na se omunja ne mu enfa Chelsea omuton place we nyina score benya no 67.8 million pounds na fa mu de room market nim ahwe so omusa betumi aka place ahodo aka na bibia so akoye ede amam Kevin De Bruyne
ebeto dwa se El Ittihad our Saudi Pro League no abrante no omo ehia no na report aban se Pep Guardiola abekasa said the brand de omo nyoma dwenso mposo mu ja plan man ko omo de omo keep the brand afie no bibia nso akoye edama no na ne eba no se ene da Kevin the brand any city team no betena se na afi nkomodidie no nso atoa so ahwe abrante ne future se ne o tena se o Man City na se owromu nso o club for fra ene nkomo be pie fima ba no ochena e betena se mu nkomo no nyina nso ebebrel David de ena ne oda betu dwane se ono de sisi a wo fie oni club ya bo na United players bebre ena afi supporters bebre e ka chen se goalkeeper Uba United yes na be di ye aba ho maden pa ade na won United bio e se ball no de em se unim chia ne sa o so no de United ndi onya nko besan aba na so se Uba United na papa efan Everton Hag o honum de ena nko de boboko mu na wa ja United boboko no Savio enso a player boboko efan City o mato no 33 million pounds na Pep Guardiola e to player yi na player na rawo sem ni se na o say some years be ago na or Brazil na last year or Brazil na or yen nantwie or man nantwie mu ekonom ni ade na Girona ehu no mboto no enei abrante no the most player out me say wiase ni din agiba bia Savinho 33 million pounds enei obesi akan enso edemaboku a ye for the Manchester City edi mu nkomo no enso edi eja on this note ye gina so ne de nenso som no esia na fe ni aka enso atoa so edi amount na eyade a ye kwa kopie mu ewo eye achim achiase Mr Bright Kwesi Nyakon eyade a ne maame ayi no enso ebaso Mr Bright Kwesi Nyakon maame ayi no enso eyade a ebaso na bibia nso akoyi ede ama ye nyina eye ne de ebaso ewo eye achiase agric na se Pentecost asori no ena yene no eben ho pa ene aya Madam Victoria Nkrumah aka Auntie Sisi na yi no enso eba so ewo eye na se achiase yede ne betumpam na ene adada na bibia nso akoyi ede aman 11th August afei kwesada na beto aso na bibia nso akoyi ede aman eno ntino ade a de chene se yi ne eba so 10th August eye Saturday ena yin ehyasie na fe ewremu ewo ekwesiada 11th August na bibia nso akoy Mr Bright Kosinya akonye adwuma edema eye Sabrim Rural Bank a chance branch ene ne papa no credit officer enso elho Ghana Cycling Federation so no odima kotini ye pa enya sem kotoa no ntini ye kwa ye na bibia nso akoye nyaka weche bia no ewia ye besan ba na fe de munchiremu no enso ede abro midin Yoshua Kwabena Jenim Yosef Ajiri eboy Roman Asete Road Benito Mauli boy yɛde nsɛm no ɛsi ha na afei captain in the morning ɔboɔba ofori amanfo atɔ so kɔpem tama nondu ɛbɛbɔ Nation demands
Adisie. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana Adisie. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. One day, we see the peace. The universe you made, and everything displays the wonders of your grace. You took my sin, my guilt, my shame, and you gave me your name. We go sing hallelujah. I'm glad that the universe that you made and everything displays the wonders of your grace. You took my sin, my guilt, my shame, and you put your name on me. So we go sing hallelujah. Yam faster and confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejini, Kofi Ejiri, Ben Mauli, Yedo Masibi Bray. Bringing the time check, Sam 48 minutes after 7 a.m. Marching. I don't need you made any ding of Fremi or Boba. 440 Amanfo. Station in the Ahenkan 93.3 megahertz. 8 years to us. Ewa had with the amount. Everybody called it and said, Brave corner. Switching to the brighter side of life. Join company of well wishers. Celebrate with those having their birthdays today. Ain't you because on 10 I feel one way on my window. Let me start with this one. A glorious happy birthday going out to Augustina Dacon. Augustina Dacon. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. And also to you, Vida Nyako. From Augustina Nyako to Vida Nyako. It's your birthday today. Happy birthday. And then to you, Father Joyce. Joyce, it's your birthday. Wakuma swadi nyina iradi nyankopon yemfama. Let me do this final one. It says happy birthday to Fate Ohene Eji. Fate Ohene Eji. Yes, say oh yeah. Midwife. Ewa Odan Government Hospital. We a free ukunu. Augustine Amponsa, aka Sikaya Brantier. Ain't Fate on Henny Edgy. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Midwife, Odan Government Hospital. From your lovely husband, Augustine Amponsa, aka Sika Ya Brantier, to you. So from the birthday coordinator, the general manager of Ahenkan FM, Mr. Benjamin Utui Champon, and Namne Swai and Saka message. Everything displays the wonders of your grace.
Inti enran so idea also for her Ghana sika sem so. Or call me Imra Shebe Fie or then some who do be Brunako to ja. And the aftermath of a year mid-year budget review, no, you better come on the amount, and also you better touch on some fallout. Obu boss sunka crack. So this one also says such a blessed morning. May we all be great. And I want to say, yeah, careful now. Or in the weather, I'm saying, and they ensue no. Or no, let's say sweet. Munapa. Mommy and now. TK, the other buy, I don't know. TK no answer about no say a glorious happy birthday to Priscilla Dogbe. Priscilla Dogbe, is your birthday. God's blessings is what we wish for you. I didn't count one of our commas into me from TK. And what they Emma wo Priscilla Dogbe. I didn't count home. Coming home. I saw that into your bracket into your foot. You addition room. Oh, Fabi, no, my Fabi. I can't say I'll be the biggest fool. Say, you have better now. Money I carry any moment. I'm some pa. Now say a heavy and quent to the baby young could be. Say a abrabomu ye dear never buy yen so I will be the biggest fool to do that. I didn't tell somewhere catch on in now. I can be the chair who you have no idea. Sometimes you to me are so broken. But as someone I can't tell they say message by me who say message anybody mammy unyami or that's what I am. I make a early on a year show you so make a choice. I'm sorry, I don't pay. I heard 3 things. 1, a year or so what we say a boy be shiawa, Bobby Shanu Jania. When the NTA, a who na media talk sad and so. Now, Sadia me do who are talk sad and so and into Shia and Jan, Sana me do who bet to a car, a mania yadia, and petua quenchia, a dear be a yen guasiano, me do who bet so and into a who way be Johnny. And we are 1. And our son can say, only per bia, or no be na no can't will be said war. So maybe me man when shirawa. As of funny baby, ya no muhunamo. Listen, let me tell you something. And as of funny baby, who members, and me, we are met domain when you watch it. On Yanko Ponsa men can't say, only pen shira any nipansem. And some of me and some etiana and I mean, watching and then. Or see any pen shira, any nipansem, and into ya my own crime and nipper being who now. May we also for me and way malam, we are met domain, we are may say, catch it almost soon, you're meaning and baba ye, or menuma ship, no more babe, mamma from a firm. Only pen to me, no nipa, only pen to me, shira nipa, a year would a di, and a domin was shira, cooking cow Bible no. Mr. Cooking cow Bible no. I would have no domin with shira. Shira no nipa bien to me, shira. Yea. Into message number 2. I would have the buy and no to me can't chow. Some of my own crime will be who now. Memma who quine and mo be an your day in who now. I fade the chat for kind and say, or sending me can't say more have me jay. A year so said Dano, or say and sang can be munchero. A year so said Dano, or so Saka, Nancrophobia, or more bemubu, into Coswaka, Momun say a year so said here. Me a Jenyan coupon, Benyan coupon, on Crunyan coupon, and that's what I say. Me muye, me 2 million or denny. Tell them to continue to believe in the efficacy and the potency of my power and how supreme I am. And I'm say, Papa, yate. Inti say, ba.
we will keep saying it. Say a year so chire so said danyara. A jenyankopon obenyankopon nkunkunyankopon ongu animu ase. And just by the way, a message I would have buy ya or see and buy a man I can throw. It's young fan fancy or that chinty. Young fan fan to us on famount. Ain't yana pay with that chinty. But focus on being productive instead of busy. Focus on being productive instead of busy. Message ya de bra wana pay enono. Or that chinty message and you see focus on being productive instead of busy. On being productive. Fawa adwene fasi so say me bo onyame word no e de ama members no. Eye word no e onyame asem no tie o. Eye onyame asem no na ebema obi a ne ho aye fi ebe free. Eye onyame asem no na obi a na bamu abuo. Awurade be hye nim kunan. Eye onyame asem no e na eba bema onipa no a o te wo na ase no. Oba be gi nyame adi enya wo onipa na di. Inti focus on being productive than being busy. Inti also for one more ukwana sorry am why too busy. Sema kwa sorry na eda ben ena ewukuada ena ewukuada ye be compile bo by 8 na sorry ahya ase ye be free asondem ho no ma gese no 9 wa ma ya too busy for nothing. Ya too busy for nothing. Inti say ye don hwere krampo ne ekodi onyankopon ni nwunu na se I am telling you. If you focus on being productive, you give them the message, you pray for them, you prophesy over their lives, you speak good news to them. It doesn't matter the duration na mubedi wa son dem hono. So, enye sa tenten no. Amo betra son dem hono no. But it is about the content. I've been telling you this thing. Say, it's not about prayer. It's not about the duration, the longevity of it. No. But it's about the content of the prayer. Enti anapai oda chinti. Men ye busy for nothing. Obu ono mo a, why too busy. As what in saka adwuma we kakra, no in saka adwuma we kakra, no dia kakra. Just woni ne honam adaje. One way I'll be busy for nothing. People will see some power you're too busy, but at the end of the day, no, you will not get anything. But you have to focus on being productive rather than being busy or instead of being busy. And the man you're too busy, but my generation say I want to be productive. Me pese emfaso ba me so. Me pese enkrofo enya me so mfaso. Me pese me imparte. Me pese me man nipa hunu se me ni abrantie me ne maami bompu ni mpu no. Me ne na nkasa nche de eye don hwere eye sima kakra bi e na me ni hia aye. Na me tie no atesa mabrabo. Me ne nkomodie mu no mahunu se maami ka asem nkyerɛ o. Yesu Kristo wa ma meche wa asase so. Jesus was not so much enthused about how long he will be on this earth with us, but his prime focus was on to be productive. I wish we can elaborate on this for a very long time. Like we do this for the whole day. Sometimes when we say na munya na NDC the way ko wura ha na MPP twifiri ho na. I mean, and I'm also saying, sometimes I think we have to do that. Without chinti. First, you need to say, and now my sorry, I may quite jumain. Oh, you know, was emphasis about me so. And yes, I may call bread, me who call bread, me, I made the whole moment to be someone say, hey, it's in the man so bra me bread me when it could see saying, there be. Share, on Sunday, I am marketing kitchen. Nkwada no mo bro small boys and girls no omo what to say 1 year 2 years omo bre papa enti udware no oda hwe se de oda wa bre ne ho an ye ye nyina mfaso amaso na obonkuro na ogbogbo na wo susu hunu na wo yesei enti ade be sana wo be dware no oto ho no mo otimi dama ne ho ba no onimi de enti a obre saa keke mfaso ni so enti wan hwe yi a wo be bre te se saa kwada no
ɛwɔ no osuma ne ma ne kɔ sɛ nsu enye ye osuma ne so nkoto ade mmerɛ enye ye udi sika ma ne so mfa nkoto dan mu enye ye untumi mfa hwee ma no ne dia ne sɛ wɔbrɛ ne ho saa ne wɔbonkuro ne wɔwura ha ne wɔwura saa nti ade bɛsan no kɔtɔ hɔ no mu a ɔda ma ne ho baa no menye sɛ saa abɔfra no na mmom yɛsɛ panyini a onwunu nnwo no otumi di aduane bɛto table so ɛma saa akwadaa ne nya bi di yɛsɛ panyini a onwunu nnwo no otumi de biribi bɛto pono so ɛma efie hɔ anigye timi ba nkɔmɔ no ne yɛmedi akosie nyinaa no focus on being productive instead of being busy enti nyɛ sɛ abɔfra ketewa no a wɔno ɔsɔre anɔpa a sɛ ne maame bɛtam na die sɛ deɛ ne bɛba ne deɛ ne sɛ kɔm de no ɛkɔm de no ɔbɛka kyerɛ ma ɛkɔm de me ma ɛkɔm de me ɔka ne mmiɛnsa ne wɔamu no atue sumu obɛsua woyɛ deɛ ɔbɛma no aduane adi ɔno no ɔyɛ too busy for nothing but maame ne deɛ ne sɛ ɔde aduane bɛto pono so you have to be productive focus on that and let's see baby a awurade ɔde yɛ bɛfa woda chinti anɔpa yi ne yɛde brɛ wo no enti message a wɔde kɔ fie ne sɛn mɛnya akwadaa ketewa a ɔno ɔsɔre anɔpa a ɔbrɛ ne ho a nanso so wobisa ne sɛ nti wo brɛ ho deɛ na ade baayɛ ɔntumi nka nkyerɛ wo but maame no papa no ɔtumi ka sɛ na mekɔ brɛ me ho no mede aduane wei ne baayɛ mede sika wei ne baayɛ yɛnyɛ no na awurade ɔne yɛbɛdi ne yie ɛyere so na kyere so sɛ den ɛgye nyankopɔn no ɔbɛ nyankopɔn no nkrunkru nyankopɔn no anuanom sɛ awurade bie w'ani ama wahunu nea wahyehyɛ a wɔde brɛ wo mfie mmienu mfie mmiɛnsa edi anim yi sɛ awurade bie so akyerɛ wo dwene a wadwene wo ho sesa a wɔbɛsesa wo story enipa bɛte wo nka ɔbɛma wo so adi asima pɔn matena bia awade awurade bɛmo awade bia wo no ɔbɛmo awo bi sɛ awurade bie w'ani ama wahunu ketewa bi a anka meka sɛ yere so kyerɛ so sɛ den ara awurade ngu w'ani mu ase anka wo bɛtiam sɛ amen san sɛ awurade ɔwɔ wo ho adwempa ɔfrɛ me ɔbɔwɔ ba ofori amanfo woda chinti ɛne ɛde message yi ɛde brɛ wo wafa wo deɛ me nso mafa me deɛ meda wase woda chinti This one also says a glorious happy birthday going out to Coach Danso, coach of Abenase Real Talent FC, the entire team, both management and the playing body. Says God richly bless you, coach. Enti Coach Danso, when I coach Abenase Real Talent, and I pay yes, yeah, I would Radinton Quanem, Oma Wininche, Oma Kumaswadi Rem, into the entire team now who coach any management in any boys now, Omobo Bono, Omina Suyan Kupon Shroud, Nenin check. Now Uncle Swama Unim Dia, who are Dini Yansan, I would have been done it than a woman. Now I didn't call him. Now you set Munina Mobrenya Qua. We a free fee clothing at Chima Benase. And our free a buyer. They will bonkra tamo bosso and an ebrason. 80 we are minimum said they are the bonkra tano ever touch it on a year finance minister named Komudia and Rowdy call main Rashibi fee. We are yes, you have a TSC then na ye demon como kama. And the American catcher said some fallout a course soon in ano. Yababo bobo sono sweet me on the echo and she ya buy no eddy air ba. Unim say road tone one year can once a ha na no and penny for summer sign eddy ba. Nyame aduma next year and one more eddy air ba. Na yibisa next year na why na tia kunyane so. One kasa net so and ana buy for front aba na we no eye amunebi no womu tu aka buy for beba na tum and as saying we no nyina ye enkoma ibedi as part of aftermath of a year mid-year budget review presentation a course so enra e wo may imra she be fie adwen partner se enti yan konya ko fada obon krata wo so no emfa ema ho
Kofi apo makode Tweden po Nyankopon adaro ma bibia boko na so nyame adom me so me ho ye pa de Japan ase. Sure. Enti eyegusu a ye ma Kofi akwa aba na mahunu se oba pa afia nso awura mu. Enti me enko e na de chedeche hema awura mu yi UK fu nyina hema ye nkoma na chi. Oba pa Papa bibi aboko de nyame adom. Ene de wo nkata so ye UK die ni bi o. Opo. Hema lizi die ni bi. If the UK pay if the UK pay ade awo mu on from ana no onyu papa from ana no onyu enti se ne ka weda no an na mu onyu sei no na ka come unya come na nya watwitwa jene watwitwa ntosi kakra na watwitwa green pepper nso kakra wanya cabbage me dia me pe salad ne pa watwitwa wurawura ne bebre saa no aho na wanya tilapia no ni abodam no ehia ne ho no ni ehia no na no wo ho no ne wanya no bi na de agu nchen wanya nchena mo ankasa share Edian de wudi an we dia ma ho aba ho. Unya nchina mo na nkasa we na afi nchina mo na chi ne yesan wo ye friends egborovi o segborovi. I don't see that. You know. Am kata school boys. Kita school boys no. Unya eno nso so a na wodi eno nso agu nchen. Nti we kakra. No be na ma you. And that's how you ball radio mu ka nya hwe o. Enti wo didi mi wie na te ho ma otimi se ekakom afi awo ni bedwane we wie ni nyina no apenkrofo na kakaduro ni bi kakaduro ni do bo ginger jina apenkrofo na kakaduro no a na de gu akiri afi wo be yi sa de ato akine sisi we ya to akire enti sika ofi a ene we bi nhye da nyo hawo dabi ene we bi nhye da nyo hawo sa anyways enti eja urade de yankwa chen asan ba bi mu ye ba beto osum ne so ye be ko straight the bon krata no na ne ba ye no madaroma mo de adom yen akire yi enkomo ho a na yedi tebusia mo me enkomra anapa na watwe abapa wo sema enkron e wo fiduam ha ya de dabon krata na to aso ya bebobo so de ama Kofi ni afia ye nie na me de daily guide dabon krata no na efrase na nado dan kwa kufu ado chima PSS wakwa akobie akwa machine 320 police housing units ni aposifo da hwe ne anyasem ketwa ene nanado na sho akobia no kama ye ho asem eda hanum sei na yase Supreme Court nso aje Bank of Ghana for wonom enioma bi nsiasie bi ne license hu nsensem bi atom ho asem so eda hanum se krate ede aba ope mu nsam watini ya kwakope ni watu nchi na aswafo no nso ene hwe omansi kasam so mfoni ene da Dr. Mohammed Amin Adam eno no nso kire se free SHS nko ano aban no atabri sika som 9.9 billion Ghana cedis eno ano chese wasai ewo free SHS so sika bebrebe we nyina da ho asem e wa hanum se a wo kire se economy ne nso ejejeba enche bia ebetie sikinkin ye ho asem e da hanum se NDC fuanso yesi wo nso ne you do me I do you man no go vex NDC fuanso akwa adenta mpatam wonye se MPP for posters ya bobo ho o mayi ni nyina destroy ni nyina asese no ho asem e da hanum se krata dia ba otumfo asantema otumfo ne King Charles UK for wa president ohin King Charles the prime minister didi djuma bosu ke na nkase okronim King Charles na otumfo ne na kwakodi ahyiamu enya asem ketwa quote on quote enya quote ahye wo nyina tum sesika
sika koko tunum ewa hanum se mfoni no ebia ha na tama oil refinery so ene ye chese be ye adwuma bi owura krapa hebet krapa en wo kire Ghana for sakom 5 months pe afa na to eba be ye adwuma ebetie sine nanso kinkin we aya 5 cities scope dwomwe ne kokope daily guide de obokrata ni bi eto adishima ma me the chronicle the na nya eja opanyini eda na koma so de baaye wo chem se sei ana wo bo emra hye bedwafo amane se o wo monka o makoma to omyam sisi ade Ghana kakra ne ye wona ene ye de boy ho bla sika kakra na ye wona ene ye de tototo nioma wo mo hwe ani mu se yesan so nko prisika bia free ba bia ansan famra enti obi anka na koma to ne yam a chese eja we di ono no ba ye no sisi afrugu na mso de be di djuma o ono o she frugu white no o se o knofori ata no ye no konkunu mu konkono eja on de sisi afrugu no de be di djuma enti ne bag no so asesa no green no sisi aye ne black a chese nya asem ketwa te ho asem ne enfonyina wodo a ka kan wode abaka tafeta so me ensane dumienu ensem nkyeremu enso egu ho no mo na o kyeremu se abusuafo bi afro se fiti wi abusua omu kyeremu se anka ne mra se bedwani bi omu kyeremu se ja ase wafa ekoti kwa bi so agiju omu sika bi ni ade na sa asem no nya no kore ai abusuafo na babonti kyeremu se omu meka bibia se enka ne mra se bedwani di ma de sia wono mo amasaman wabu amafa so omu se nya no kore ntia ho asem da oboka tai enso abomu enkyiremu ewa ha enye asem ketwa na ya kan sa police fo so ada wodo a aba Ghana man pe na nada nkwakufu da kopa hontoma no so wode ho asem esan so e de aba da oboka tai emu na asem a wode epi eye eso ni quotation no wose obehu no wo eye Proverbs 21 verse 20 mebusam etire aduonu baako ni yimo aduonu ko na ko kenkanyen sema wodo a ewo ho na nsem ni mu ode pa enso so the chronicle amane board nam eno no daily graphic truth and accuracy every day and am day to aso swafo show mensi kasam so amfoni da ha se na wa kire se media budget review no ekọ so ndrada no minister no kire mu a enioma gufam strategists womo no wono make kanioma bom papa chese bibia da na kwa mwanche economy no la walai jira naso peme jirika jire kiko na dan kwa kufu adon so aposifu adan adankora beye ahamiansa ne aduonu eho asam eda hanum sei ya twa humfoni atoa no baba na minority fo so asam da kire se media budget review ni mu na nko mo hwe nim se Amina Adam swafoi enka bibi ti se bet tax bibi ti se e-levy bibi ti se sanitation tax bola tax bibi ti se covid-19 tax kaso ko mu yifrim na eba ne se na da so ginam wo mo so mo ntiase we di enka opportunity pa akwanya kase anka ban Basha yi nyoma free Ghana for so abro mu kofie di omanim guase kofie nyam na meka kratai ena wo kire mu minority for atofo se na wo kire anko obeka se fia bo fa so mu di omanim guase kofie minority for kan adweme bo a omo na kan ma no kan nyam ya dabi boy daily graphic da obokra tamu nsem anapay abusuafo na ampino ene aduonu enan afeno empa mu akomobo sika no ntotoye ade se eye osoafo sika sem djubadie no ntotoye so akwakodan na di ade akyerem na sebedwafo no mamu ni nyina na no ka kyere eye Ghana fo so obi akana komanto ne yam sisi ade eye akomabo sika no de ye twade ato no eno a ne de babo ye ho bra
eno a mo hwe se yenkwaje fufuro bia mfiri ba bia da bi eno kura chi so no si ano so abanye twa so se hu waji chemu no mienu ne akiri po baako ana cheso wayi ade afiri so nkofo tiem se ana expenditure ne tisio na tisio aban se wate sika odi no wa ana so de ye oman hu yi no wa twa so eno ano no owie ye ana won mo hwe eye sutade adwumade ntotoye eso wamo di ginaye ewo depot ya wamo de bebie eye akosiomo no sutade no ho ama nso bia besere akọ wamo chemso munya nsi ginaye onse na nso mbọ kokọ se enche omsa bebie nso no ho biem sa se sisi sutade na ya yema ti wo se ya be ho na bi besene kọ se de be ya anyamodin enkania no fidi a egu nsuo ni mu ono ebenya ahoden sonko na atimi so ama yanyamodin kania na gina so prenenti emu amanebo da oboka tai enso so e de aba wa hanom a enye asem ketu akora na enu achi no ana wo kire se wo ye enu ana na do da kwa kufa do wa bre ko commission eye adankora makoma dan ya nei ye de behwe ne de aboama apolisifo na nya baabi atena no man so adwumadi atimi akonkan no opa wontoma no kire mu se how biara anase chemato bia aba obambo ko ni mu no wo mo keka ne ma asiani ahwe ni mu se omde yie betu yie ama se de be ya wo mo mudi dwumadi obambo ko ni mu so no omadwuma no betimi agina brane na bambo nsem so akọ na nimpa fa ne tuma pa ade afra the Ghanaian Times the Bokra Taramane board nam no Abusuamede da informer the Bokra Tano ena etwaso yes special prosecutor office of the special prosecutor Urakisi Ejabe eni yeso ono nso wotata ofuriata eni ena tata tutu eni enya sem ketu akura o yes 11th hour contract bi ehun nsem tete japayiro omoche atomfo omoye omusekan ye pepeja ne se kisi aja bensere mfoni na da kisi aja bensere se wo ma chopa mwanzo say yes ana papa no so ono so tani ohwe anim ne picture no so unim ne okeka no unim do you know me? You know me. Timfoni no sani kire no. Na ni nyina ya se contract bi ya chese emse emu na ho ti special prosecutor den ho agimofori atade nko akọ ni baabi na nso ye tata no. Na ya se owura Bagbin Speaker of Parliament ene se hwiwi asomra se bedwono mfoni na da se foni no mutwa ni ye pa o Dr. Owusu afie no infoni omatwa na nim na nkasa clear se wanyi na Bagbin so wanyi enti ane empanifo mienu no mde ayom ho pamo a speaker pamo eye MP ni film na shebedwam ne se obi a fire speaker bi a fire se o ya kaka bensam do de no eho asem eda ha se ya see construction ambassadors for so anya new CEO eho asem eda ha na ya see varsity don bi owura bi ono so echechire ni ewo university kubaku mu suapon baako ewo Ghana ha prof mfo ni da ha na ya see ono so chire mu se ewo sempanifo otufo sempanifo ya constitution nshada anya yisa nioma wom ese yi bi film ti omo manage no mo yi nioma bi film no mo keke bi nsi ani no mo ma constitution nyina brane no mo fandi djuma ese fatai ho asem eda hanom sei kratai edi aba na abusuan sa asem wa ya ni bresem kratai asem odi aba suru he ni bresem pa mo Ghanafo yen Ghanafo akaya ho na nso mu kan mu di hu nkoma na sese mu di aba pepem na cheso mani abre Ghana National Fire Service for omu ye di omu betimi bi o Ghana fue na sese adapatwa ne doso ene nsuo nim ene wo ho okay obekonom titinu ase
ana fire service for mo number ana ya from da mo meduru yi omo se aye ko aye no se aginsam mo dua bo Ghana fo ebi timi shada from kwene achiba bo abuni o ye jato ha ombebana I'm watching about the grandma. Come to me. I'm just a javian to her. Ade Ghana for abuse the dosu, the pain, the torture. What is it? Ghana for Timunya enough. Ade cry, I'm wanted to Ghana for us. Now, Omokani, cry on force from tree. Ade and swimming. Adiaba na Ghana Fire Service for ayanti mo trom so mo yet o ma fam dia ho so no mo ye nti afrafra nso na mo be wrong prank calls no mo hwe na munja abuse na adults dodo yesi dia timi chi bi kra bobo mani so se umpo so mfianfian so be fire service adwuma no ntimi nya ni esibam bi enye the informer the obokrata nothing but the truth. Adishimama made the obokrata watudin say the custodian ana ede etwa so amamui na wonu so kyerem say eye fearless, fair and reliable. What the abi kyerem say aba na powerful o ma bo modern a kyese nya asem ketwa ene adan ahodo be se mpem baako ana matimi abo modern asisi ede ama eye apolisifo a sisi a enya apolisifo nko ampo o se oba no eye bamboku na so ya ne immigration for ka ho, fire service for ka ho, apolisifo ka ho, asrafo ka ho kyese o kai ka bambo aso ni nyina bomu a adankora ahodo a eye nana dankwa na pamfo ba yo matimi akekere de ama wo ma eja wo musunya babi te me wo masomju wo ma enam so ama bambo sem ejina brane te ho nsem kaye da oboka tei enso ede aba obi kyerem se adisuafo mako opepem enum ene akiripo enso 5.7 million ana wo matimi anya akwanya ye ban sukuntu aso anei wo mososo eka wo mo anu anso mafasa posa mana wo mawura adwaye wo madware tunsu agu wo mo wa asrafo mo ba gabo mo acha som squatter de obo mo na ekro no wo mo ko mu ntua teku ntua sempo ntua kapre ba no makogini mu de na chese o masa abefie edu o kyerem se free SHS no adisuafo mako opepem enum ne akiripo enso eno manya so emfaso a ene anya asem ketwa no osisika boten so a aban atabri ade awura eyeskuntu aso wokwani mu no eyesika boten no esom Ghana cedis no 9.9 billion nya asem ketwa te ho asem osoafo yesika asem dibede ntoto yaso na enu ada okoye no media budget review no okoda di enso ewo ho ne mo wose eye no mun kama akoma ntum yam sasa ba gusu a wose wo tua wose CCS kaboti abaya tua de ama wo mo esom Ghana cedis no 12 billion atese no so nsem de boka tai ede aba ewo ha ene anya asem ketwa na owura Gideon buakonso na nani abre o chese NDC wonu mudi hie bia ko kansem bia nani nje ho enti aja onu so ede anu yie ede aba krata fe to so miensa nsemi chechiremu enso so eguodma enye asem ketwa ekra de custodian de obo krata ni mu nsem the new finder the obo krata no na mede to aso yase bosumi siantamu oni sika abana tabri ede ya sha omen economy nin ho sensem 3 bill boy banokokotrio 30 billion Ghana cedis nko 30 billion bilo sa eduasa eni esise omani sikasem enyi efifisa enche no mwanso media budget ho nsem no atofo asiansem o kan ba ko epiem taxes no ya omani amfrim no ewa ha owura tekpe enso da ha no ya wo kire se 2026 de ko dia amagani amagashi se behu amagaho ye behu ohawmu amagaho
atekui mu amagahoho pa ewo yeso se ne nneoma keka koi ejiji beide ebeye din pa Dr. Amin Adam Swafu of Shosika Samso ne budget and Roddy Cotu Janimu no Chrese Rotos Samba. Afro Mude property tax and so eba Ghana fwe Monshamu Sapo Munsu. And Chahanum one so do show when Adina Wakakosisi and one some down as a World Bank if one so o may Ghana Hanum say Sikasam home impuntu kakra ya yeko ena afi oha nketenkete bi aye face ye ni nyina wonum at the torch atoso ya ho asem eda hadu say the new finder the bokrata the daily searchlight the bokrata no emu nsam nam de eba or say in service to God and country na ne bana caption na naja media budget review no senkaya no de aba no kirem se roto no by Vatican no mercy ani omu kire mu se esanso so eba ana searchlight ibisa se enwonwo dia nam so ma yi free wanum eye e-levy yasio agudie sika wo mu se sa to ne ebegege no eje asenkafo kora to wo kwantempo so enti enya wo mu kora na yenkwa gigi e-levy ana o se ampa mutwa mu na mudi e-levy baaye mugusu gigi e-levy mo se ba enti mo pese mo kire se ne kora ne sen daily search right amane bo a wo de nam eno no ni muni aso o kire mu se obi obafom onipa kron onhwan hu suye ye otunsu a wonya na ne ho bon si ye so mu waso be yesi pa o man asase de wo se bon ho ba de man kirima nti ono so asem ma odinam eno no wo chese asafo no tituru mamu no wo manya bere wo mpanyimfo so o mo si o madwen ye o ntanta se abato so ye edamemenda no so mo benya akonya akoto bio so mo nya akonya akoto bio omunim omumpanyimfo ado ana omotetu na omohwehwe omanim saa omakasa ayo mpanyimfo say the voting day no does not align with a year religious belief. Okay. Inti omo de nya de ombeto aba no. But OSD ni amen so me ka kire wo say aba no say e kan say to ato. Ai. Ma sore nhihye. Ai nhihye dey firi hin fa oba pa. Amamre. Edi amamre. Entutu nas. Matchia so bayi. O te wa matchia so dey ahwehwe dan mu sisi ya. O matchia so dey ahwehwe dan. E dey be ni amamre. Na Merci, dia ni amamre. You are. Jehovah. Akwado nkwa nanim kahwa. Jehovah fo no amonto aba no. Mampanimfo aba no no omutirimu emere. Enka oma petwi bi aka kire wo mo. The tie. Wa mamra na ni tirimu omere. Anya mamra. Na ti mampan je bresure ni bere wo mo so no. Naga. Listen to me. Yehovah for ma go free SHS. Muntie. Untumi nka nkire me say. O gidie ni. Entini ye nyina ya nyintum. Ton. The fact say me ya wo church member no. Enkire say de obe bia wo say me di akire o. Enti say SD mpanimfo na twura ba abonten. Bebre nu mpanimfo no atwura krata ne bae no. Bebre nu abewi omo ho akoto aba no. O me wi omo akoto. Entu SD eni a say e kan say this day mekoto aba koto nyame on kase wa ye bone. Sabat for Bible mu. Minim de entia. Oba pa. Minim o. Yesu Kristo kosan ya de ese ehomeda. Farisifo no sore ya omo so omo adwa. Aden ya de enti no san yare yi homeda. Obi ono achacha atena na chi emfie bebre ni a wahi agenkwa na wagene ha wa free ne so no. What was say? Yes mo no ne.
And to my damn crassy chem. Agro. It we SDA ni. Na count me na SDA ni. And ye fie is either baba SDA ni and now be call Pentecost GD kokko ne ka ho. Enti bi ni mu omo. Me na kra meka che no. E kan so nkoto aba nkoto. E kan so nkoto aba. Se ka o dia. Sa nkan we. No so GD ne nya se kan wa nkan. Edi ni GD. Amunyo. Efia. Edi ni GD. Ujidie ni sei. Edi ni GD. Ujidie ni sei. Edi ni ujidie. Ehuna sa. Tinas ayi so si Sunday. But enu ni asem o si bi sa SDA for no. Ehuna sa. Eni ye gidie ni eni ye tena Ghana ayi gidie so o man no adani ayi. O man adani ayi. Eri ye de ayi. Wo afọ koto abayi po. Enti abusuan we SDA ni e kan se kokoto abasa ada na koto. Na mi bisa na nra ne ene o mo ayi fo ni bi kasa. Say mo ma tro de aba. Say esi Saturday ni nti no mumu di homeda yate na esi Sunday so Sunday fo nso nya ne den ye bebrebe ha esi fiada nso a omo nso omo kwa sorry e fiada nso nya den memenda fo ne didi kokko ne ho so na memenda fo e fiada omo gunsa se fiada nkofo gunsa fiada na ayi ye nua no Muslim fo so omo so kwa sorry fiada nti omo so esi Friday nti omo so nto ubekom so na SDA for members ni bibiri ginigina ye nto so aba MP na wo watro se me yen beto aba nti wan ye nto ma no me MP no e de be kra gro na wo ye ni so se yi a o man mu mo ma sorry huna mo sa ene enso so obo asofo e bibiri nu aka kire mo se ye twa fasting abekọ no obutu ne yiri fufuo ho o twagum wi anu aba be ka kire se ye fasting o de mo ntena ho na mo nkenkan Bible no na mo mankrofo bi atimi akenkan no emehunehuna mo achoro krata ya ba se ye de ye nto o wonto ha na nkoto tikianya ya mom special voting na ko wonto da be special voting da ko so ayi enu so be si me da special voting date nso si me da si ye to ane na wotwe ansa ne ato yi entiniam fo mo nhye he van omiso na dichi la ben ye mfu omunim otu ya no makoto omu de na dichi ben ye fo so dozo ni esi ye na unu za de we susu no uhwemu ya ohun di ama ebimu susu ani abreso no ebimu support o politicians no am support fan bi support so mo ntrafie o se no kwasem ni se SDA no dodo no IMPP yes it is a fact asante mantemu de it is a fact enti ama wa monto mujidie hia then obi anka se gidie hia o se de ekoso sisi it's a challenge to the SDA church it's a challenge Yesu abreso kenkan Bible na ewum Yesu guso o kanyame asem na no ena nkrofo bi baaye ena obi sam se mu firi he ena suafo ne se Yesu we mo ye tojefo o mo jeje to ena o mo call Yesu nchen so o mo kwakoje ne to o mo so ne hweye o no mo kan so be ka se o mimi de me ye Yesu nti me nto aba 7 December na ye me homeda but Yesu Kristo ka kire o mo se monko ensuo nim apatre bi de nsuo nim monko bie nanum sika bi te bi hye o munyimra monfa nkonko tu yato no ntatire na suafo mi san se na are na Yesu tu yato e no ka kire o mo se monfa de Caesar de enfama Caesar Kaiser de enso monfa ma no nti Yesu Kristo kura demonstrate how o your man ba onso so e wo se wo ye den wo ye wase de ebrebe na ye wo Yesu ni ye kokenkan enipa ni nyina ka enka ho it's part of it to mean separate a religion and politics and I say governance to me separate intertwine mo dia ma chura krata tenten krata mo chura ba ekran pokura na ye empty working can be obi atro ne kra na den wa mo nchochoro brofo empty bebre krata mo chura ba ye empty na wie nyina ne say our belief does not align believe ni ne de he believe so be you crowd bit match in one line
Chebro funete. Me no ka say. Baby SDA for kwa sorry. Bebre no ay voting centers. Sa December no omo 7 December no omo so omo ye homeda ni nti omo atro krata aba so omo nto no. Bebre no a omo asori ni centers no. Na mati ase ama ye di baby a wo kwakọ ye homeda no. Aya back for center. Na emo betu bi di a wo so wo ma. Ye ji go Omo prane ya so mbepe ba bi afa. Kokọ nyina mpo nya adwuma. Ye chiri kokọ ayidi ni ma. Akokọ kura nya adwuma sada no. Akokọ kura ntu. Aponchi nya adwuma. Obi atifie. Obi anu ye hu o. Na they say no one is under the law. No one is under the law. If free brand to madani mu te ye no. Emu atenso mo. No one is under the law. Om da so akansi ani. No one is under the law. Enti wutie mu SD ani na sa ada na so okoto aba akoto. Onu akọ the SDA be so 15 years a o tie. Won koto meme nana say me friend aka kire no. E so wia ho. Me ka chen say ya ye bo akoto. O wia no ngoto. Kumasi de o ma wo ya ro. Na you 50% no. E be bo. Oso pani kwampo ba bi gine. Ngoto ma no ha ne ngoto. God e be bo. The yagiga go de be bo. O won beto. Fonu so ni ado. Awo beto. Pamunto. Awo beto. Mo so munya. Aba no. SD. SD for beto. SD for beto ne. Grandma hwan. Ewurade asoma wo mo. Ewurade asoma wo. Omo nim krata atwura. Amamu aya na ekoso o makeka ma no atum na wo so mo choro ho krata. Mo choro krata nkwa bankasie mu kan kire wo mo. Se de omo e de oman ne experiment. Mu ye fa 11 mra da bi ye nyifiri ho ye de ye aba. Okay ye to na firi ho. Oh da bi. Say this guy. Omo di oman na da ni twa obi omu di ho agro no. Eno na wo say SDA for choro ho krata akọ. Mo choro krata nkwa bankasie mu. Masa nyame sum be bi e was on bongo for you. Yo. Na mo bia me hunahuna wo. Na ayifo nse o se petwi ka kire wo mo. Yo afo. Yo afo no. Na go na ni muka. Yo afo nse o se ka twi kire wo. Because untumi ntena o ma mu nka kire me se. Onto aba. So ngwa de se. Tio, abato nkwa de enye by force. O se nya compose. Ti abato na na mo ma hoden na. Meba. Abato na by force. But by force na enye no. Enwo se wo ka kire wo member. Se wo ntunti. Enwo se me so. Yasum no. O so me ye de ade. Se bia me mete ya me se mento. Na me betra we so. Na me so me ka kire nkrofo so mo monto. Ye be kire me. Yo for den tro mo nto aba. Se mo no dia, eja bo se nde wo wa fa card ya wo ko no ba yiro se me nkoto a. Ene ye be kire wo. Na me tem ma no ka se me nkoto a. O da bia ye. No, you don't have to say that. Hey, pay your mra. Na obo. I don't think I make kaka yen ho say pay mra no. You don't have to, pollute the minds of people. Say, oh, position na what taking no. Omo nyina believe in that. No mo follow at the detriment of their own conscience. No. And you so be na tu omfu. E wa Bible no mo na tro mo. SDA for me making kan kire yen. Jehovah for no. Omo so making kan kire yen we he. Obi a making kan. Omo making kan say mo ma no pay. See ya Bible pensen. Hey. Omo bla be kire. Ejo omo kire mu nkire yen. E bia ya twro wo Genesis ya tifin ho ana na afo ho. Ni nyina yen hunu se ye so wotumamu a ye nto aba. Na wa nto aba ne ekoyi mpanimfo ne ba. Na omo di free SHS ba adware ba. Na ko se ko be yi omo nyina. Na se mo kra nyame be wa se otimitwi waso. Na wa ebi mu ya ni ego believe in ti ni nyina ye ni believe ni bi. Free water ya na do. Odi ba o ma enjoy bi. Enti na make us obo constitution na we say ya amendment. Ufri say ka constitution ye o sekete a. Se ko mu ntimi nya sa. Wan koto a se ne abato de ni kwa say yo hye. Da bi o. Ade ti na abato ni kwa say yo hye. Enkomo na mimi di no ne say. Ade ni kwa say abato mo hwe. Enkomo na mimi di no. Me nka se chinchina omo nkoto aba se bi a. But ne me kan say sorry no. Yemfa ne say bi ahinkan ha. Ahinkan ha. No di ahinkan a hye say. Meme de me mani nya ba ho. Ti mo obi anto. Enti meme mani anya ba to ho nti no. Madwumafo obi anto. Enya right. So be kan sa akire yen.
right ready enye but say beti o weli nyi abato ho na no nkyere say udwuma eni bia nso won se na ni gi abato ho ba on say so kan sa na dodo na ne benya influence won so me adua na ba meti he yes wanya na me twa say dodo na benya influence won so na mu nso asema mu kan it is a constitution no you over for there you for there nye say obi na eka o ho na eka omuzo say bible na he fa no mo say wo ana wo bi kasa ma me ntintima wonto o omu the bible na bible mi say okoto ye to abali to bi ebi kura ne yi bible ne nto nkyɛn a wo mo hyehyɛ no no sɛ de asɔre bi ane ne hyehyɛ sɛ mu de ya mo sɛ mo mo nsɛm a mo nya bible ni mu ane ye yes ne de ne som hyehyɛ ye ane wo tufo what is one year dey o say church of Christ was some ya mo nsɛm yansa ya twene ya mo instrument ɛno no enya mo som hyehyɛ enya sɛ sɔfo na tira no say da bi ya bible mu asɛm and even na momfa nnawuta nsankuo ɛno no ɛno wo kyekere aja me hyɛ da kyew tena se ya ma anya jo yen ebi yan se wu ko tuba yo o ti menye be yes it's me that me maka enkatie de tie ne se na mu kenkan no ye de ne yasoronko enye sa soronko e dey say bible but bible no adwen one show make say and bible no contradict no ne dia ne se wo bekenkan wo beti ase bra ye de troye bra on say ade no e won chichemu bible na da ho no e won chichemu Mose time Abraham time ana bra ebiri bia ne ekoso ene ne omo chrow eno ne ye ntiase ye enye eno ne because say Yesu Kristo na aba ana Yesu na aba dia so muntie de afie ka no menim se wate ne no kana se a eye biri bia akwese ye constitution ya yete ho yi ebiri a no omu wom eno mo ye ho constitution sa constitution enne no de ba embassy to the current situation into o see ye constitution a ene ne ye namusi a no ebefa enti bible no wo ka no ye to be better na mo na Mose minumi Mose ye nhunu ne da afia ati ha mi hu afia da enti se afia di nyame achi na asi ne yi a mi mfa mani nhunu ye mi ntumi nka enti ne denti ne edisivu ye ho denti ne da ye ho na hwe se di nyame amankrofo nim di nyansa instruments yi kwase say drums yi oma ye ba aku bi a enye twene drum no oma nti se ayi bi wo so eye drums pepepepe na wo de bo tuntum ayi nyame ya bo nsem sra hwe ne de sa na won so te ho se ye mo ye nsem ye se ye nto nwom ye mo hwere mampo mo de ya brebe so eno ya to nwom mo de ya brebe sa time no a you can say you can some for the utane ho we sa bre kwempokura na wo kase ye mo ye nsem yi wo bekum kra na mo di ohum no mo di ohum sa bre no mo di ohum ohu afase wo bekum na sa tam no mo di ohum nti ni yenye dede ene ma mo kan sa but ene ye di ohum sa utresi asa na me ka njichemu no utresia di besi yen time ya ye di Yesu Kristo achi ya ya di ewom sa I can say ye di Yesu Kristo ya ba New Testament ni mo no ewom apam foforo mu asomfo no eno ne mo enti mo mo ko heaven mo de apam foforo na Yesu munim sa Yankopon Pentecost for matter is mutu buni ma obi ama makobi kakra Anglican Muzama Kristo disco dia ben Muzama disco Kristo dos munina pamdada yina ya pamdada da bi nyasa pamdada Yesu Kristo awrade obebu atan a
obebu ye nyina aten there be won ka ho sa Church of Christ mu no obebu mu aten asafunim ene wo be sha ase afri hey esan se yen ene onim yen enti yinyo enti be better for you guys. Okay. Okay. Now. Evia. Aye. That's Maka. Yeah, you come with some gym. See, and so be call oh you heavy no. See, and you be bu ya ten no. Ya put the baby ya ten na mo. What do you have on a more serious note, on a more serious note, I was say you're sorry penny for. You're sorry penny for no. I was say church members and mommy a bomb pie de mawon. Na nyame tie. Na nyame ebie adwene ni mu kwachiri. So yes you tell me maybe adwene no awurade mie mu kwachiri nyi niema bi nkyere wo mo. There was a time deeper life. Dem abusuafo bi ko deeper life. Yes no mo hwe TV. Deeper life. No mo hwe TV. And what you the Bible. Nim say what tro ni mu dia. Mo hwe TV. Omo hwe TV. Enne omo sofu pani ni pirichi omo hwe ni TV so. Azem babu ya tutu phone su. Mobile phone. Nim sofu bi yeah, Bible are two mobile phones. Me so kwa sorry akutia. Akutia. Yeah, yeti Facebook, yeti Instagram, yeti Twitter na sifu yi. Bebe asofu yi. Adapa akutia. Enso COVID ba. Na yi na ya sorry o Facebook. COVID ba. We need to understand say every biane ne dynamics any said ye ho hwehye sitie nti mum ye nyai saa ye de afiri ha yen ye te ha ye de adi sei hwan no emmoa yen sound emmoa yen emmoa ndi nimdie na Nyankopon de baaye Sankrofon funky country ni mum ene pa wo ntwene no ho hia oh yes ene wo concert bi echa abato no wo concert bi na hwe say machines ne niam e die eno de de twetwe mu me ba wo wo na say ye bo ne saa no a saa nimdie na Nyankopon e de man krofo om de ye na o say hemfo na emo nimdie ben nimdie na o de ba ya mo de aye twene e bi de bia trumpet e bi de bia ye keyboard ne saa ne man no omo ye wi hemfo na emo Church of Christ for say mo no him for na emo na ho amu na emo yes yamo we need to understand say every moment every season every hour bia ne ho hyehyeye entwene se metimi abo wa yi program there was a time anya so dem ye radio adwuma ya na ye yi na Facebook live ka ho ene we amfo ankokra na ho yira wo ene Facebook live abeka ho enti say ye preach the tia ya ene ye duru ho de ne ye beka yes so ati ase first no ane ye ka say no mo tia ase na mponko so no na ye ponko ne ye available at that time ene ye Bugatti hwan ene ye kasa kese enti you don't have to preach against it unru ha osofo bia no preach tia se osofo na no yere ye de want to signboard so ne atra ase founder and leader no osofo ne yere mi hu sofo bi gana o preach tia ya ene ono nso ne nsori nyina ni mfoni ene ye de aye signboard na founder and leader adwapade a wo no no okasetia sofo anyame ahyiram wo cars wa dan ne no preach tia batene ono adwapade a wo cars a wo no uhunu na beta wanum enti say if Roman you maybe di wo trimu a dabi se wunya nhu ba bi nyame pese wode wo koduru a eya ato obo ase e won kasaye ho eno ye individual ti ba duru sumnim sumne de manu ada ho ti bedum na se first no first se na esi ason dan sa na esi ne no musini de
Musini say. Say the first no musi ason dan no. Ene sa no musi no. No mu biem. Amusi ni sa biem. Pentecost ason dan ya no musi ni tete no. Eno abi no musi ni ne. Yensi ni sa biem. Things are changing. Are we saying say Sabi, yenim nyansa che nyam kopon. There be. Yenim nyansa che nyame. But say the adwin su kosa e beduru ba bi ni e be yira. No. Because we are the more now. We are saying agasa. And you my be baby. Meba. Adie bia ye wone papa. Ye wone bone wo. Ti wan hwe yen so be say bone ne ye papa. No. Adie bia ye wone papa ye wone bone. But e was say wo no abiri bia no opere hwehwe papa na ewo mu no. Na be hu. Na uja bone no. Na uja bone no. Yes, eno ye fact. E kwan ya obefa so a obehunu no. Ene say batawurade. Onyankopon. Na o bata no a odi dia na e bata no. Odi akenkan. Nyamesuro ne adwuma no a wo ye no. Yahu nyame adwuma no. Eno wo be bata urade am na di nkoni. Nyakenkan Bible na wo be bata. O bata Bible no o ma wunyansa. Na wo bom pai no o ma wunyansa. Se wo Bible nim. Se onyankopon wo chiri bone. Ente sa. Ono no chiri bone ne san ye bone anu aduro. Onyankopon wo chiri entro. Enye sa. Ena no se ekotu Bible wa ha. Onyankopon ka kire Samuel say. Nti wuntimi njina ho ne nko anka say Nyankopon otwa antro wo. Ena me ka kire wo say na dwuma na oye no eye dynamics. Every baby na bia bedru baby always you know e wo say wo bom pai say urade minyi ade achi ade san ma minyi wo wosum nim. That is why I me kwa so na yetwa fasting a wo ye me den me nye. Fasting dey enyo she. Me kwa sorry yes ye twa fasting ato ho adan ya ye na wo tweda ye mu ada odi mu ada me bre so me di me mu ada enti abiri bia no nyame somo no me ma obi nhunehuna ho sua Bible no bom pa Awurade ma menyi e wo wosum nim ene ma bi wo no mo ana me ye no years back a ene o ya me den me nye so atiase so obi akwa sorry na o bom pa ye no wakata wani asan bo wonsem efiri he so mo kata mani bo wonsem na ma Adam say enu na efiri he o ba wonsem am pa bo na mfa hwe ma but unim bibi denti ese kata wani no enya se kata wani se o Bible mu se o bom pa kata wani because obu ha no onye serious o miamia fons empa bo no aba no onye serious o ko tiri betiri but o kata wani a etwe wa adwen di free sa ade ne so afi eboa ma de wadwen sidi a wo ye no eso yesi ba wonsem ensem mo na mfa jamma emfa hwe ma but ehye wunkunan e ma mpaebo na obo no oyire wo ho bo ebo ni yie but nsem bo kro ya na mo say obo wonsem na wutiatia ja wutiatia ja enu ni yegidie enu sunsu ni Bible nim ena me ka say oh nya bibia say Bible nya bibia o say wunya gidie ensuo yesi hayi menya gidie boso mpa ese Awurade nsuo yi obi o yare me mani bi nom ane ho nto no a but I was say hu say Awurade no nso no but Nyankopon nti we mu but I was say hu say Awurade no nso ama wo enhyehyeye o anya say de wo pese esiutu na waye na wasra ni say Awurade me enhyehyeye we enhyehyeye wo ho onyame enhyehyeye ni bi ne dan onyame enhyehyeye ni bi ne dan so wa kire eni o ma eni uyonko awu enu yonko ho adanse na se na apam dada eni ni pa nyina ntena yi Onyankopon hyehyeye onyame hyehyeye ni apam dada ni apam foforo onyame hyehyeye nsesa se de tie no anete Church of Christ ni Pentecost fo ni edu omo ho but onyame hyehyeye Pentecost ho yes ramu onyame hyehyeye ni ejina ensesa etese de tie no a but yen na yesom no ena wose ye bom pa ye srentiase eni nimdie e wone som ne ne nante no ho asa ye kan ni sa de aye but ye ntimi nka se ewiase ne dane ntini chenche na yeso ye nko dane ye hu bi ye sa ye ru e be fi ye ho ewiase de dane na o kan organ akese you have to obronsam ya ba so de wia mo se bronsam tumi fa de ne de a ade ne Nyankopon tumi fa bi nya ne de a bronsam tumi fa de na ode aye ne de na o ma na ye ne agent na o use ni di bone
are Yankupon to mean for be enfa enya sa. Ono so fa bi. Na Yankopon so ono so Masemu America no. Enti are we saying say enti me wiase afefe de no so eye ye fe bro so a ye wure be fi asem no no correct, but are we also saying say Facebook, YouTube ne sa niam no some na de buy are we saying say COVID di brain mu no asofo no omo preach ye wo Facebook e ne kura aka ho bebre no ate asoro wo Facebook no are we saying say omo so are they not doing the work of God? Me hu ba bia say Facebook ye bone through the omo ye no o ka so omo nyi nipa bebre say depending on the crowd dey here so omo e bom pa omo e ka nyame asem no e wo Facebook omo nji nipa bebre omo ji nipa bebre enti nyame somo no e dynamics we have to understand it na ye mom pa say mami mature ewrade mami knowledge about your service, that is all. Me ma so fo bi me hurehura me shatari ekuntan enfa me hurehura adan ya tete no na di fo ne shatade sei enti we saying say me ni atade ni bia me bom pa nyame free hoda da me ade ba kwa me dwuma me ntia se say won ade bia mo ye na mo ka mo bo won say mutimi ye ma ne ye fe me de nkramofo ye mfaton. Okay, you see how nkramofo nyina se ne ye chiriwa nyina ye chiriwa, like I mean omo na ka omo bo mu sa no so mo so yama sisi ya Kristo sum na ye bio wonum no, like we are telling ho yatuwe education obi afa baby oti ase na wakane say no ti ase no ne ka we now no nyame som na ba be say we quote the scripture to suit our own whims and caprices. And it is a be asem we na me be kan ma kope hu quotation na me dia kan ma no ama eso ati ase ma unyate ma no ama na je so obeje wo ase obodan fo no ye so obebo usuma odi kan ka kire me se me ba to ba take bam o se man kan so se it is all nyame so na ye but me dey me as far as me that so ti hai me ko so a ka kire anuanom se me mo so fo bia me hunahuna me mo bia mfa nyame so no me kekere wo bompa ye se urade ma me nyansa nimde ma me nyi wo wosum nim asa correct ATSDA for abusia for me domo dodo adofo me busia for bebre SDA for eti me fa mobile phone ma from ka tell say mo so for no book no a choro dia ba na ngoma ono ka on kan book no mo choro ba release no o so for no kan bi ono no choro on kan bi obeto na nyamu na ya politics akese no politics akese ni nyina no mo na mo ye na owo se hwi oso asem o kan mante o se mo amudi akire ye mo kunya hwi o me te ha me te mabra na so ha eniema mimi nya no pa na te go house o fo na kekan ya me yi Yesu ma nya so fo no ezu dia mo ntanta ho ma so fo hwehwena ho ube wu no ote ho asebo kenkan babo no bompai ma urade mo nimdie ni nyansa e wo ne som ne ho asa mimi ti hai well me nim so for oba well but anyways but unya so bi a obeba be yo me di bi bebro sa well I am yet to see though me nka say entimi nsi but I am yet to so for bi pa betumi aba ne say waba be bambuzi madwen aden ko ho sen si apa de he pa na so for bi betumi aka sem na to kuma so ama wan wi ahu sika nyina kra ba sesa de amana kudi ano de won mutimi kasa pra hu sika nyande enye ena ma me nka final one we ni yem fancy oti asori bi mu na wo hwe no wo nhihye ye wo mu ade a wo mu ye emoa wa fa asori ni gya ho oh yes oti asori bi mu ti se ba ku ya mi gya ne na anu yi da nso wakopa enya sanketu o unya Church of Christ maybe come to me near maybe so na ya gba afori agba be pim ne ye da so ekwa sorry wo
school dem wa hwe asɔre no so nyɛ nkwala asɔre o ɛnyɛ nkwala asɔre etu ti asɔre no mo nkyerɛkyerɛ ne sɛ de ɔmo yɛ ɔmo nneɛma na mo afɔ ɔmo gya hɔ bra fo ɔmo gya hɔ yɛn so ahom ni nyina hwɛ ba wa hwe yɛn so akwa kɔgye bɛyi bɛyi na fe uhiri gyina akan uhiri gyina akan wa hwe ya benya bɛyi wo so adane bɛyifoɔ sɔfoɔ wa so ahwɛ no wagye wanya edara nsa kinkan bible no fa ho kɔbɔ ku a onu ɔmo nyinaa adwene yɛ baako okɔ no ɔmo nhyehyɛ ne nhyɛ da moa wa afɔ ɔmo gya hɔ nsɔre ne dɔɔso bibire no ɛka nyame asɛm ebi nso edi dwa ebi mu nso deɛ doctrine no a yɛ deɛ yɛ kɔ asɔre a ha na maa tena efiri tetete ha na maa tena ɛna mmere mu ɛno deɛ nya bai sɛ no nso ayi mu nso ka ne sɛ yɛnua no mozramifo sɛ no nso ɔmo kɔ asɔre a ɛnsɛ na ayi to ne want obiara o problem ɔto yɛ want obiara ne deɛ wa de to saa adwuma no obiara o problem o ma me o problem na ɔbɔ akurugu no am sɛ ɔno ha ɔno ɛnso obiara obi ɔte ho obiara obi ɔte ho bɛɛ na afɛka si wiase deɛ bibi anyɛ pɛpɛɛpɛ but ɛwɔ sɛ owurɛ ni mienu saa ɛwɔ sɛ papa no mɔmu no wɔ soro kyɛn ya saa sɛ the moment a yɛn nyinaa we will attain perfection no na yɛama nyankopɔn ayɛ ɔtorofoɔ onyankopɔn pɛ no onipa a ɔyɛ perfect yɛn yɛn aka nyinaa yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛyɛ nti obiara obiara asɛm wɔ ne ho asɛm obiara asɛm wɔ ne ho but ɛma wasɛm ɛwɔ ho ne nnɔɔso yɛmfa nsi SDA fo ɛdam ase sɛ mama yɛn nkɔmmɔ no ato afa so na nka gya me ba bɛbɔ aban na ba so nyame anim nokura nie ɔmampani akufu ado ɛne n'aban woyi sikadie rɔfrɔf ɛne sɛdeɛ ebinom mu adeɛ a ɔmo mu nipa no woyi no de si nkyɛn a yɛba sɛ yɛmmoa security agencies na especially police service ɔmampani akufu ado wayɛ adeɛ papa we cry media you for so be kan ajudge for na lawyers for no so say ai ajudge for ne ɔmo nso so no wayɛ adeɛ papa nyamyam no kure nie sɛbe yɛsɛ wo tai wo kwadu a no wayi ni mirika ɔmampani akufu ado building no minim sɛ wo saa pictures ni bia ka wo de to so ma Facebook fo no hwɛyɛ baabi a posi fo ya na ɔmo da ya ne hadwe wo de ɔmo yɛ hwɛ baabi ɔdan ayi number 9 hwɛ ɔdan number 9 na ano ɛkɔ hɔ no mo na wo hwɛ sɛ deɛ yɛduru hɔ ne yɛsɛ ɛhɔ ne yɛ ɔdan district no ɔmo headquarters aba bɔne bɛn na ɔmo adi nti police fo yɛ ti hɔ ɔmo nyɛ yɛ kunu nom ɔmo nyɛ yɛ yere nom ɔmo nyɛ yɛ busuafoɔ bɔne bɛn na ɔmo adi a wo bɛkɔ ayi papa pani ne office a agye sɛ ɔkɔforo ntaabo yi ɛne mmere mu eti nana o sɛ ɛyɛ sɛ ɔmo asase ya ntam bi so da ha no ɛyɛ eti nana do we deɛ ɛbɛsrɛ nea woyɛ ɛdan na ɛfɛ mɔm yɛn nka no korɛ ɛdan na ɛfɛ kama paa enti we no yɛbɛ waa hwɛ we yɛbɛsrɛ na maintenance culture yɛsiri fɛfɛɛfɛ saa no wobɛkɔ no na wohwɛ dan no ho a ɔmbɛburu dan no ho a ɔmbɛburu dan no ho saa paint kɛkɛ internally generated fans no monkeka bi mbom fa nto paint ayi no ayi 55 no ayi no so class so ati ase no class yes eno omo de nchedi ni nko a kwaje be nchedi ni nko a na ye omo de o kwaje be nchedi ni nko that's a week no ma pem baby sempa nyina empa nyina sisimu dada o I am uncle ja wow empa sisimu dada nana do ayade nana do ayade so empanifo na beko nana do ayade and aside we no so no kɔ kwabenya hɔ no a ɛhɔ nso wɔn san si bi di ama wɔn ɛfɛfɛfɛ pa wɔn ayade
Oma ya de papa. Nti we be sire police mpanimfo no maintenance culture. Madawro ma mo yere no nso se ne ya na bi no mo hata bente abonten sa ya ne hadwen. Ya ne hadwen. Me cannot cry chere wo mo house. I don't go for police headquarters either. Quarters no. Onko fa hoda. Me cannot cry chere nyame ma no pay. Be the platform. Me ba be the platform. Obisa be am for ama ni hu no. O be to kaka. Obisa the platform. Obisa was ro. To platform. Enti ya basere wo. We ya sin be fe fa ye kamfo yi. Emfie miensa pepe obekọ no na entokuya ni bi asase yi to. Emfie miensa de so de akwa achiru. Hwe. Wow, duve papa bi. Omo de bed nyina sisi ho. Emfie miensa. O wa achiri. We don't find a king size na asase. We don't find a king size. We no yire. No fe. Na wo ba no so eda pato. Posi mu ayede. Posi mu ayede. Ya do beto no banana na do. Se mu ayede na se mu. Ya do beto da no banana. Enti o man pani wa ya de. Wa ya de papa posi fo no de wadwen won ho. Wadwen won ho. Wa ya de. Onyame nhyira we no ho. Wa ya de papa. Pa ya za osai. Enti abusia ma me na mase. Na o se de wa masa kra finish mu no a. Won koto akonwa. Dabi. Akonwa wo mu dada. Oh, fine. But mama mu nsini nkna ni kuma ase nko a. Omo ye adwuma odan ha no nso, omo nso ye nipa o. Asase na da ho yi. Mbasisi bi nso. Omo ye adwuma achia ase no nso ye nipa. O de apia ti. Achia ase. Apia ti dan no omo si ye yi. Nka mbesi bi adan kronkron asa amfama won. Na hwe ba bia police ni da wo no de bo wo ho ban. Adwen papa kwa be ba ni tirim. Mom yen treaty wo mo te sese de sebe police ni ya tantan adwuma no wo mo boye ho ban ti ba bia wo mo de o mti to de wo se ye hwe ne ye ni yi enzina na ye da ase but we no mo nsisi ni nkrom nko a na police adwuma na nye nkrom nko a na ye no wawie na do awie ti ka to o ma de wo ba no mo sha anim hoy okay o say ho de be bia enkwala ne de be di agro mo ma ne de be di agro nice playing grounds no wow. Oh, nanado. Why are there? Why are there, papa? That's all more bad on the way. Just a TV kura simu dada wo. I feel kura na mahwe. TV simu dada. Onya se ba ku bi na ye de wi akugu. Oh, Debbie. Oh, there be TV simu dada. Ni nyina. Adwen se embo ba ko ba mu adwen. Se fe. Ya kan fo. Be asem na mi bisa. Mi e fiam pa cho. How so funny a different about any 320 Adankura 320 into the answer do ko ha na o ko hye wo ne ma sina se kra so obi ayi ma wo mu baby on bepim pon mo ntade yes be on bepim pon mo ntade no mo mpaboa so hu e wo se we police ni a enwo se ma awere ho dabi o boy ho ba because o were ho sa enu ntina okogina kwan no so a we 5 or say masa 5 ka ho I said you moody dwa no for 5 ka ho menye ah e business you so ala o mo de do mu challenge o balance se bra o fa ni nsem na when you dance se the man say just so say go just stop on and you be chere on the pa ya te kwan o he ah de ne aka e bro bedu abusia ma me na wase na ye mfansi oye ye be gina so na ya da ne ye ho aba the hard truth ni ye keka ne ha no no kure nti ye ni na mfufuo o ye hyehye dem mo saa enu se nche ye na mfufuo be batan enti eya na wabompa ya ma ye ye be da ne ye ho aba ye ba ye de aka nyina e de e ka ho ama o me pa cho TV ma ye ba sisi ya Hey, Efia, mi hu wache papa. Bra, nansen yade a me yade ye. Enya odunfo bi na kire me kumi herbal tea. Anka sa brei adi bone. Adu me na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal
herbal tea de eboa ema enkwamo woni paduam gyan naso yie na sanya hoden akutie nyarwa hodo a woni paduam eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hie mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom enwure nso saa bere wode de wi a wo koda enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse oha hodo bi woni paduam no kumi herbal tea ebe afi ho ama hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfinhia edudie edre wontimi enum bi ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton nro ahodo kumi herbal tea yesumo herbal center ensano adwuma Dr. Paul Kumi Minta edaso ya no obetimi afre no ewo 0248716402 0248716402 ana 0503785656 0503785656 kumi herbal tea ana eye immune system support FDA age edwedie nkratoi atum yes. Adro we just many who dance and do man for proper. Me try hunchu capsules. Abada why maka na be kaya ni. Hunchu capsules e wo hon mo a. En try ma prostate enye kese me hawo. O man for amodo son tentem. Mo amodo son so a ne mo ya mo ya. Anase mo ntimi nyonso kra. Bodo so so ne mo hihye no. Obo ana do so no kra mo apai bienu na ya bese no ho. Obi so hon mo a. Do so de tenten wan kan ho kra no ya do so gu no ho. Ebi so do so no kra etwetwesi. Sa man hunu woni mo nyina. Ehu muaye ene hunchu capsules. Me nua no mo ma. Ya man hunu ba ko ya fichi kro mu nsam. Na me sei Araba Bazen pills ageme pa. Enti me kan forma mo. Sa wo kwa fichira. Wa ya sitimi hwe wo sa na wo ho meti. Etoda bia emoja ntimi ba pi dodo. Ana kra se bia na twetwesi. Ebi so kra de emakra. Emoja ntimi ni mu afusa ne yie. Etoda wo kwa kra mpo no sa wo ho kani be hia. Wo enu ni afichi kro mu ha wo nkaye ni nyina. Eho adro. Ani Araba Bazen pills. Araba Bazen. Ena be ma wa your best man na opese wo ye no. Odan call LB Amuafo. The Netwumesi, Kennedy Drug Store, Well Green Pharmacy. Mama Doris was asin for su. Francis Mesa was asin for su. Frank and Doctor Pharmacy were Esukuma Dobin Brakwa. Unable to afford Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. Oh, you are. Question Brody Bessie. There you are. Yes. Ahenkan 93.3 FM. Osia dear yo. Yes, yo. Ahenkan Intertown Soccer Fiesta. A Basel live. 3rd day of August 2024. Achimbatabi is the venue for attraction. Me say, nipa beba papa. Afeti participation teams no. Achimbatabi. Achimbieni. Achim Asene. Achim Abuabo. Achimu Dan Kwanta. Achim Nyamebechere. And Achim Gaha. Now nim first match at form no. Achim Batabi ani Achim Bieni. Achim Asene ani Achim Nyamebechere. Achim Dan Kwanta ani Achim Abuabo. Gaha. Egna standby. Now nim Kempon Football Academy at the Scout. Ababa replace on modern ball kosro. Utriya ya una ukron. A year exhibition of football talent on the 3rd day of August 2024. Ewo Achim Batabi. Nana Batabi he and in the dom. Edome Nunyam Ababa Tayachi. DC Honorable Alex Inkum. Honorable Kwame Abuaji AK Oluwa MP for Asani Manso across Abato Petraso. Me say Edano Ampa Bega. One Agi Trophy no. A Chimbia ni anaza Chimbatabi. Achima Bawa som sekwa. Dabi Eben Achim Dan Kwanta Neje. Achim Nyamebechere. Ene Achim Gaha. Me say Ubia no Obia. Fishes ninti ye bewudu ye kiko no ben our ball bom. Bra. Ni enyi skills. Ahenkan 93.3 FM. Ababa Curtain Razor. Udia Nka Kwame Abua. Position number 7. Me buka bona eye go. Sponsors Akunfi Roofing Systems. Dan Wook Enterprise. NG Bakery. Eye Pano Show. J.A. Bani Company Limited. Buying 20 disinfectant. Wadia Jibebia. Eye 3rd of August 2024. Empire Edra. Ewa Achim Batabi. We eye Intertowns Soccer Fiesta. Eba Fegu. Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Sima edu enum ena agba pa no pa nonkono eho ofre me obuoba ofori amanfo.
Yɛda so ti nkonya kɛseɛ mu a nokora chiame yɛka nokora de akyerɛ o man no ɛwɔ akukuduro kwan so. Yɛde aseda bɛma companies ya wɔn gye nokora di. Ɛne nti wɔn gu so ɛbɔ nokora ho ka. Ɛde ama Ghana man afei yɛmpɔtɛm hafoɔ nyinaa. Aseda no yɛde bi kɔ de ama Pepiase Ampedu Enterprise. Pepiase Ampedu Enterprise de sɛ mo yɛ awɛ dada. Adwuma a wɔyɛ dansie ho akade free na hyase kosi na wie ye no. Ɛyade obɛhwɛ ne watimi adi ne nyina ho dwuma de ama nti. Ɔtɔn cement. Cement no ɔwɔ Gasem, Super Plus, Super Cool, ɛna Super Stronger. Ni nyina oba wonsa ebetumi aka bi. Iron Rods no nso won ketewa kɛseɛ ɛne adantemo Marine Boss no ɔwɔ Strong Ones. Ɛwɔ hɔ nkyɛnse adi kuru dan so de ɛyɛ papa bia ne ho akadeɛ. Ɛna doa no nso so saa onsa betumi aka bi. Na yɛba no binding wires ɛna wire mesh a ni nyina nso so kɔ hɔ no mu a onsa ebetumi aka bi. Shovel ni nyina dansie de adi si dan ne ɛboa yɛ ma dansie ne timi akɔ n'anim no. Oko ɛyɛ Pepiase Ampedu Enterprise a onsa betumi aka bi. Supply ɛyɛ anwea aboɔ na quarry dust. Afei ne nneɛma a ɔtɔn ni nyina no sɛ wotɔ na ɔhwɛ ne wɔ sɛ ɔde kukugya wɔ cars wɔ hɔ no mu ɔde begum na ɔde akwakugya wɔ block machine or high bi saa nso so ɛna wɔtɔn bie otwa blocks ne bi nso wɔ ne hɔ a nti wo pa wokɔ hɔ no mu a wonsa betumi aka adwuma papa a wɔyɛ nti ne nkrabata ne dɔɔso papa ne nkrabata no ɛdɔɔso ɛne wokɔ Akim State Junction hɔ no a ɔwɔ hɔ saa nso na Jubilee Hospital nkyɛn hɔ sei ɔwɔ hɔ nkwantanum new market nso so ɔwɔ hɔ woyi no de si nkyɛn na osan kɔ ɛyɛ Suaduru ɔne Apiani Junction no ɛna idi animuhwɛ akyease ɔwɔ ahwene ase yɛbɛfrɛ no ɛwɔ 0244 166937 0244 166937 ɛna 0208 299 115 ofrɛ saa number wei a Pepiase Ampedu Enterprise ebetumi agyew so mema wonya ne ntia anapa no sɛ yɛnkɔmodie mu ɛna anapa yi no yɛbɛhwɛ na the aftermath of 2024 mid-year budget review presentation ɛkɔ so ɛnra no yɛasɛse nneɛma baako mmienu bi a etumi ɛkɔ so fallout no yɛbɛhwɛ na yɛbɛ walk you through all yɛwie a na ɛnano ne esiye ɛwɔ parliament speaker of parliament yehu sɛ ɔka kyerɛ sɛ hwiwi ɔso MP owura kwaku afiriye sɛ ompie na nani nso adeɛ ɔma mahyafoɔ no eyi ni pie ye yɛbɛdi mu nkɔmɔ abisa sɛ ɔmomienu no den na ɛkɔ so ɔmomienu adwene mu ebiom anamɔ no a ɛkɔ so no was it a step in right direction ana asɛ ɔmomienu nyina overreact ye yɛbɛhwɛ ne atumi adi mu nkɔmɔ kama ɛde ama 1237 deaths 7561 injuries ɛna ɔmo kyerɛ sɛ kɔɔ so ɛwɔ car akwanhyia January ɛbɛpem June 2024 nkontabuo mu na kyerɛ sɛ half of the year no afini che mu no na akwanhyia hodo a akɔ so ɛno no anapa yi yɛbɛhwɛ na yɛtumi adi ɛno mu nkɔmɔ ɛde ama wo yɛnsɛ brɛ no yɛbɛkɔ ahoma no so na afei yɛne owura ɔten amoa Foster ɔyɛ economist asɛ ɔsan so yɛ tax expert yɛne no nkɔnkɔtwetwe nkɔmɔ yɛwura amoa wote nka amo okay amoa wote nka no fam so ni ma kye wadaro ma mpo mɔkɔdeɛ wakumom okay yɛda ase ne nsiesie mpanin sɛ deɛ ɔtwerɛ yɛ tia ne ɔka nso ti saa nti yɛda ase sɛ wayɛ correction ne de ama yɛn arɔpɛ deɛ ɛba wo nan so a ɛyɛ nnora presentation na finance minister ɔkokɔ gyina aban no anan mu na ɔde mid-year budget review no ɛkokɔ to edwa before a yɛbɛbɔ awura mu adi mu nkɔmmɔ no yɛpɛ sɛ yɛpeke wɔ initial comment about presentation e course no yo makemeda se anopai wo sakwenya wo de amambe se mene adehia etie ofidie kesi eni enkomo me di kan
afibia so a aban no yɛ nhyehyɛeɛ ɛde fa akɔhoma bosika a dodo na yɛfɛ ne budget enti mmerɛ a yɛgyina so ɛde yɛ budget no ɛyɛ the Public Financial Management Act 2016 saa mmerɛ na aban gyina so ɛde ɛyɛ nhyehyɛeɛ a wɔde ɛbɛbu amamuo no wɔ ase no mu na nhyehyɛeɛ no so san ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛyɛ budget no ewie a ɛsɛ sɛ afe no empire mu no a ɛyɛ afe fa no yɛsan kɔhwɛ budget no a yɛayɛ no a yɛfɛ no mid-year budget presentation no no yɛkɔhwɛ sɛ nneɛma a yɛde si yɛ ni so afe sɛ yɛbɛyɛ no wofa afe no mfitiaseɛ ɛbɛsi ne ɛmfini no a yɛpem so ɛkɔduru sɛn ɛna wofa firi ɛmfini hɔ ɛnso ɛkɔ a susuyɛ bɛn na yɛsusu sɛ yɛpɛ sɛ yɛde gu akwan mu ɛde ɛnya saa adeɛ no na wode ne nyinaa ɛnkamfua no finance minister ɛkyerɛ sɛ afe 2024 1st January to 30th June sika a yɛtumi nya yɛ nyinaa yɛ 74.7 billion Ghana cedis saa ɛnso na sika a yɛdiiɛ anaasɛ yɛ expenditure for January 16th ɛnso ɛyɛ 95.9 billion Ghana cedis ɛno ɛnti so no ɔsan ɛma yɛhu sɛ ɛka a yɛde both domestic and external debt ɛka a yɛde ɛwɔ Ghana ha ɛne amanɔne deɛ no nso woka ne nyinaa bɔ mu a ɛyɛ 742 billion Ghana cedis no mu ofa inflation a ɛnam bɛyɛ 22.8%. Osanka esafa exchange rate ɛho ɛna sika a wɔde awura fie SHS mu sika a wɔde ayɛ social intervention ɛne nneɛma bi a ɛtete saa ingenuity ne deɛ ne fi sɛ ne presentation na yɛ brief a ɛtackle most of nneɛma na nka yɛhwehwɛ sɛ ɛbɛhunu no wɔ economy no mu. Okay. Edu baabi no na ne presentation style no na yɛ analyze yɛ nneɛma no a ebi a yɛ analyze hɔ a crazy issues nka na nneɛma bi mu hɔ a yɛ expect sɛ nka ɔbɛka ho asɛm nso wɔntumi amɔ so ɛwɔ media budget no. Okay, but after say our day presentation e bewie ye no enkasa ho no bibre no ahyɛ ase a ɛkɔ so yehu sɛ ɔma Ghana fo nyina nya ne ntie sɛ nyame yɛ adom a road toll a yi fi hɔ no yɛbɛsan de aba and again yɛsan de property tax asan de ba on another breath and so these same people ka sɛ ɛnya de a wɔn de ɛyɛ new taxes bia de ba is it sɛ ɛyɛ ade a na ɛwɔ hɔ na yɛyi firi wa yɛasan de ba no ɛno nti ne yɛhu sɛ yɛanhyɛ da introduce new taxes bia na ana for new taxes one can say wɔn de aba o wɔsɛ nhyehyɛeɛ ne sɛ in 2025 budget na wɔn bɛyɛ no wɔn de bɛba nti yɛnyamfa ɔnfa mmaeɛ sɛ ne presentation ne deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛka budget no but ɛyɛ nsusu ɛda wɔ mu tim sɛ nyame yɛ adom a 2025 ɔmo yɛ budget na ɔmo ɛde road toll levy no ɛbɛsan aba but ɛno ne nkyɛ ɛde aba ɔmo de aba ɛno nti na yɛka sɛ yɛnyɛ ɔmo nya introduce no because nka aba deɛ anka ɛbɛba sɛ yɛasan ɛde saa road toll levy no aba but ɛyɛ adwene a wɔtwe Ghanafoɔ adwene asi so in 2025 budget preparation no omo be capture that aspect no ewo mu okay ko amanone ene man hudu bebre so a sene ye na Ghana ye niema ewo introduction of tax no na enye papa oko ba bi no ma omo pese omo de new tax ba omo di kan ebo timamufo amane ema egba nipa dodo na timu se ye ko ye ni mu tax we ana aban epese odeba enti yenkaye ana obo Ghana for say yeko yenimu no yebetimi ede sa ru tax no edi aba asai aba okay of which you nim say the same people number prepare 2025 budget sanity
nti na ɛden a ɔmo anam bɛsan de aba and on policy in the prepare now or aba iya eyi fee hɔ no na ne kwan so aro no approach offer so edi fee hɔ no kan na wrong approach na what the no so to nkyɛn no question me say mind bia ɔyɛ maya ne hyehyɛeɛ edi mu bia no wotumi ehu sɛ wɔn hyehyɛeɛ a ɔmo yɛ nyinaa no ayi amanfo a eyi su asɛn ɛwɔ ɔmo anim ekyia ɛfoɔ ɛwɔ saa kwan na ɔmo yi su no yɛn kasa yɛwɔ Burkina Faso yɛwɔ Mali yɛwɔ Niger ɔmo de articulate akɛseɛ ɛna nam Ghana yɛ kwan so a ɔmo ɛsɛe kwan no na saa kwan no nyinaa no to a ɛyɛ sɛ nka ɔmo tua ɛde boama yɛde yɛ kwan no saa to no nyinaa no ɔmo afɔ ɔmo ho adi kwa so but ɔhwɛ ne presentation a ɔsi ɛde almost 10 billion akɔyɛ kwan so nti man biara no ɔmo use ɛhyɛn ɛwɔ akwan so no ɔmo tua road toll levy nti decision a aban no ɛde yi road toll levy fi hɔ no ankasa no na ɛnyɛ a good decision nti ɔno ankasa nhyehyɛ mu no wɔn sɛ ɛsɛ sɛ yɛ san ɛde ba na ɔyɛ nhyehyɛ ɛde aba ɛsɛ sɛ yɛfoa saa nhyehyɛ fa no so. Yehu sɛ in appropriation for the government no yehu ɛyɛ 21.7 billion reduction in appropriation a ebinom ahyɛ ase ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ IMF program no a asɛ yɛn nsa hyɛ aseɛ na compare yɛn ama yɛtumi ate saa expenses ne so de aba beduru saa 21.7 billion Ghana cedis saa na nso hunu no yes IMF yinhyehyɛ no one say one advantage with the bread or mine sometimes no almost show nneɛma wei ni wei wotumi yɛ nneɛma wei ni wei wontumi yɛ nti saa hyɛ na IMF de aba no ɛwɔ nsunsuansoɔ saa abosia na ɛyɛ kɔgye ne saa conditions na ɛwɔ IMF loan no ho no ɛno ankasa de mfasoɔ ne advantage bi ɛnso brɛ nti ne na ka ho na ama yɛhunu sɛ nneɛma ɛpagya no wɔn sɛ ɔmo bɛhyɛw ama wayɛ nhyehyɛeɛ a ɛde bɛ increase revenue na mmara no asan ahyɛw ama wayɛ nhyehyɛeɛ bi a ɛbɛma watumi akontrol wɔ expenditure anaasɛ akɔmabɔ sika a wuti no nti definitely wokɔ IMF bailout mu a ɛwɔ nhyehyɛeɛ bebree hɔ a ɛde ɛba ɛtumi ɛma onye advantage na also in addition to saa IMF yi no saa yɛ debt exchange program no ɛno nso ɛwɔ enyansunsansoɔ because yɛde ka yɛntumi ntua nti na ɛsɛ yɛyɛ nhyehyɛeɛ fɔ so ɛma ka na yɛde no ɔmo twa bi gu a sise ɔmo atwa ka ne bebree ɛde egu ɛde amadaten bɛyɛ 37% of ka no deɛ ɔmo twa ne nyinaa ɛde gu ɛma yɛn nti sɛ ɛno nso advantage kakra ɛbɛn mu wɔ hɔ de maa yɛn no saa pɛpɛɛpɛ my final question ɛbrɛ ne nti na afei nso na aba nti wɔ mu a yɛbɛba ne aba bɛdi nkɔmmɔ no bi de aka ho would be sɛ wohwɛ minister no asɛm a no ɔka no a ɔtaute ɛyɛ economic gains a nhyehyɛeɛ a wɔde agu akwan so akɔ so ɔkyerɛkyerɛ indicators no a ne nyinaa to them ɛyɛ so positive but yɛmbisi yɛn ho sɛ saa economic gains a yɛka ho asɛm ɛna aban ne ka no businesses no ɔmo faile yɛkɔ dwa mu a yɛfaile yɛhunu sɛ mpa economic gains all the indicators no are pointing to the positive yɛn yɛ ɛwɔ town no yɛbɛtumi aka sɛ ampa saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ wɔ grounds hɔ if ɛnte saa adentia me see sɛ finance minister or you sue yɛsɛ bibi choose my best approach wohwɛ ne presentation na offer the interest rate your interest rate situation in a country and yet but some say of figures
the comparison no ankasa no to compare 2022 figures no the year comparison. Is 2022 the no esevano. The one no akwa for 2023 figures no the year comparison. Enti you say the comparison no 1 year so objective na or subjective in such a way say or shebe bia officer obetimi aboa no na wafa for be to say inflation say no okokofa 2022 figures and the year comparison taking the 54.6% and our day up to current 22.8%. Why the comparison added to Okofa 2022 the year comparison? Okoba be no Akofa 2023 figures, not the year comparison. Okoba be so no Akofa first quarter of 2024, not the year comparison. Okoba be so no Akofa half quarter of 2024, not the year comparison. And it's clearly who say the presentation no ankasa no was you choose and select baby ebe buano na odi ye ne analysis no however no enka yeah analysis ya holistically no offer one now they are here it will be anka first quarter of 2024 now they are here analysis no but the analysis no anko visa what the any to nchen ya bibi ti say exchange rate the exchange rate situation as a country ni enye currently the exchange rate you know and the number one Ghana $1 is around 15 Ghana cedis more baby. But also offer to the no compare figures now. Oh, last year I to say it is media to say they are a yes. But yena a no and not yen since so papa as on mine yes she say you bet me enya. And your exchange rate, your inflation, any indicators are Emma economic growth no. Yet the other one in Kekako yes send ye etieno and yet near Eddie Aho Harry Edre Ghana for. Now so the presentation ama Yahunu Bibisa. Would the other two in China? Young for Bibisi say ye or chair say 24th June 2024 year, you know. I buy any Euro bond holders no call agreement in principle, but one share agreement to call our Mokoye. Agreement is a Butiana yet you are in from July to December, and you have $460 million at the amount in principal and interest payments. That's the kind of Yeba is bigger than a Susay third tranche of the IMF bailout to Kana Yibiano. So, it means that the third tranche of IMF to Kana $360 million in now, Krana, 18 chia, interest now, any principal Yeba or Eurobond holders and Kwa Honono. And also a significant amount of but also honey now, no, everyone or Jampo, Tanya money now, one more so only say okay. Niema kakra bi fa sika no bosiano emu ne ye ka se ye ntimi ntua omode ache ye enko ano ho enti niema no the currently the businesses are struggling now and policies are here say ban edi begu akwamu nanka odi address the business community amanka the business community etini afa ntuma persia or policies and odi gu akwamu nanka Abuama the agriculture base, you know, etimi apeja, nanka yetimi enya agriculture support with you know. All I said they are going to do phase 2 of the planting for food and jobs. And one idea, okay, and you know, in reality, said the budget presentation and reflecting more on current happenings are economy now, businesses, a whole draw. Omo eniema no ahokyere yaba omo so kakra okoto ade ade na etin ready na sefo no enko in our favor no antimi antache ho no kese sene nanka yehwe senka ni presentation no ebe fa ho
Okay, eti minim I don't know schedules for a china de bank a china so yenya wanke pepa near bisa say could it be say Sisia no niema e koso no doesn't speak well into oira so okasa fa ho a he will be exposed ana se ohwe bria ono no oba mu no a e records obeto ye into ono ankasa ne dia ye behunu no ebe ye December budget ye ode ebe kwakoto parliament no enu nti ne mane ba sa no ana nyame yadom e bre ba ho ochina nka ye beba ne enu abedi sa nkomo yi wadaroma me fa say o market ye dasia no pay abusia ye ni owura otia mo akofo star oye economist or sign a tax expert and see ne kwatwetwe enkomo no quick na yento aso mfa ma wo some fallout course so and say empanimfo aye say omode nhyehyeye de ba nhyehyeye na omode ba no unse ye wo maternity leave wo ho maternity leave ni e say oba bi afa yafunu na ne bra so se o so okokọ wo no empanifo so mo de mra e de ba e ba beboa ma saa ne mani nyina atumi akoso kama nti sisi ya no maternity leave I think say 3 months omo be pejam de akọ nanim kakra na afi omo de paternity leave nso de aba paternity leave ni e emema eni se wo yire wo a wo nso awo osofo no asem o kan ye no o se be ma wo yire nyem a wo nso nyem obu a o se na yire nyem no onu no twafa ho saa aze alodi na mu suban no san o yire nyem a wo nyem nti o yire nyem atena ne ho kopem bra o be wo no mu nyina obi anko ba bia bosome nkono ni akire bia stimu nche no enti omo so omo de maternity leave and paternity leave e de eba saa so na omo e de mental health care childhood cancers and afei we know any free hormone dialysis annual check health checks and in the eke ka ho no so sickle cell mu nyina omo kire so omo de be ka NHIS no ho a kire se ukọ hormone a omo betimi ahwe free na teacher trainees and nursing trainees for no omo see a free January to June this year Oma release 219 million Ghana cedis. Any idea to ya womoka $1.8 billion. And almost see nya edi free akwansra. Omo ba Ghana. Eba be hwe akwansra hodo no. Sika nya di free omo hono no $1.8 billion. Any sika nya ye. Omo kire se 9.9 billion Ghana cedis. And he has spent it our free SHS ho additional for be 5.7 million or people numni achiri ponson and omenya so emfaso omo kire say 2,700 people and oma benefited the free national rental assistance scheme if we brom de e buy here ko biki wa kwa rent allowance ni bia na ye de nya bi yo 1.5 billion Ghana cedis and how much is almost spend ye our free senior high school free January by June bondholders and so almost 12 billion Ghana cedis at the ama warmo na almost as a tema any impaka railway line also 99% akaka krea bi na ye baba be yusu eye tema any impaka dan kwan no almost as a aban sign the property tax and a road toll tax no sign at the babyum na DDEP bondholders no so ochoso obatimi ayomo famu die bia sikaduru e wo so omde ma wo mo no obatimi atuatu amadodo no a eno so okan ho asem inflation any monetary policy ni ne kan ka ho kire se omo hwe so mbe tight mu baby e wo so omo twiki no mbe twiki ni nyina na omo de aboa na aban ni se or prioritize akwan bi akwan a all prioritize no eye enan baako eye Accra Kumasi highway no aban ne nya ne tie se omo so pese omo ye no omo dualize no inti wo kwa se ye nan ne nam ha mo nam nan mu a nam de akoduru mo ba nan ne nam ha no mo nam mu a nam de akoduru
nyame anim no kure ni ye duru kwan so na no memene da no bono no yim beka kire se ba ni nie ye hui se omo ye but question am me bisa ne se ede be ntina for 7 good years almost 8 years ni aban no one cause our project ne ho aka busumi nnuma na so de afre konwa so no e na omode omo nsa akoka se wa hwe the trajectory na aban bia ba konwa so no wo sori a opese obu oman ne fa so a oso akra tukumase highway mebeye se mo kai Professor Mills sa ne me wodam sika puduo no a nkrofo se medisika ne kwa akoye primary school sunyan okay time na omo fonka yen sema sikuri mu o fonka game ehwan edeka Professor Mills say yes sika wode kosa abatu anim asem o kan ne say sem wodam sika puduo no a debia me nam nkran ne kumase meduru suhum a ne ma esi mitra ase menyiwe ewu mitri ma ewu a sem wodam sika puduo nka me de bekoye dem kwan no nti dem kwan no MPP edo mampani akufu adu aban so omo beye omo be kankana ni kumase kwan na bom omo be tie firi ho ebi omo chese Accra Takrade highway no nso saa omo be yam na damu prom Takrade Agwana Nkwanta Junction eno nso so mo ye ni prom nsem ye mienu pɛ ne ɛna tema eri afie nyanso ozo mo ka bu mai ni prom ensam de omo kan bi pa enra social intervention no omo so omo spend 1.5 billion nyame ya de mo chena ye behwe na ye di bebre no emu nkomo ede amamo lip ena school feeding NHIS ensam de ye bebre opani ne ko kan nra obenden Jesus atena so anti ye be ko ne ho na ja yane na ko twe efi ha nso enkomo opani ma che mejesu binia boko back from the strike o say back from the strike my idea nsi ade yes ya no baba ye ma abato nti mokoma to meyem bibia dadin na boko so oh nyame adom me ya me to nka pa even though with that during that period you na me to nka obey dey ubajima ejinem adia san chibio sa pepe ma me fa akonya so nda tiefo nyina ase chia nkan for tiefo ye ma me chief executive ano pa ye me chia no pa ye community director member of parliament and deputy minister and all the staff president ma me chia no chief driver me so so chia adubo ahin nyina mo chia me ayi menua onu se na ye call strike no all the staff local government service staffs nyina ye nyina call strike. Okay. There was only one person in the assembly on kwa they won't even call strike. That was the chief executive. And she did something that was during our strike on also so one transit one can say was striking the on also 8 feet. She was also going around. And then Bola Biwo Akoto Moriasi. On say you knew that I know and yeah tunu. And not that hip people that or easy. You know that place is quality a lot of garbage within that vicinity no. Nkrofo na de ba na asese. Of course. Container si ho. Nti ho no na ya mo de ba. Thank you. Nti be ba na on say amon de ba na containers na ya ma no ma dia gugugugu. Wana na container ya ma se etam free ho ana. Yes, you know Zumiyan also had a problem ma cars for different place crab by be yes ejuma. Until within the period of that no ya ma chief executive e ma omo evacuate sa garbage wo ho nyina. Okay. If you me hu se ka bi kura fikofodia. Ebe yes ejuma na bi. Until during that period so now no so we bo ejuma with our absence. Go round make sure say bia sanitary problems no wo nyina. Market nyina wo ko ho. Na only say buy less than almost 2 to 3 months ni. Yes. Obi baka say last month so obi ka say mami we buy kura ye hu adwuma wa hye daye. But you know assembly yet programs of activities no anya say nyeni nyina na obi hu. Ebi wo ho ye kura but wo no hu. Aha nti wo bo adwuma anapai me chia na pa. Na last you asked a question and I answered you about only say my chief executive by no when is he going to meet the media
Yes. In Ra and a yes, meet all the media stations, radio stations. Now, unfortunately, media yesterday there was another program. World Bank from project program B. South secondary cities we. Okay. Other assemblies from different central, western, Johnny Brim Center wa meeting one tea, and also it took the whole day. Until today when I get office I'll find out that either tomorrow and I die be suitable. Now invite me na banam so you come and have a meeting with her, and I'm sure there are a lot of one or two questions or issues you would like to ask. And then we'll do that as early as possible within either this week or next week. Yes. And aside that one too, there will be a task force or maybe starting from next week. That is business registration licenses. There are people. BOP. No, I mean business and we have BOP, business operating permit. And we have registration licenses. Okay. And so or starting business, you are supposed to come to the assembly for a license. So I don't know about say we are more a municipality, but there are a lot of businesses of course in our municipality they don't have license. Okay, only they are starting business. Free. Yes, not free, no. Okay. Even they are supposed to even pay a penalty for that, because by law you cannot start a business within a municipality without contacting the city authorities. And I don't mean yes, sir. It doesn't work that way. But on say the program like this will start here now. People have a different view of it. But when the team call out, they were able to explain to people. And more person much as for Friday, more amnesty. Amnesty in terms of say yeah, she be as for. That is why I call out now. We don't let them pay the penalty. Yeah, you penalty if you are free of charge. Now we pay the normal because they are supposed to pay 20% penalty. But this tax force they allow you to pay a normal year fees because one person now be to me register. All right. So that is what that one is ongoing. And the property rate, yes, some reporter manya an from the finance officer say property rate is not coming at all. And I'm Mr. property rate nature. Say me am see dine. Say me see dine na me de ma Mr. Ajaobo say hwama me. Now the rent ma obi a. You are the landlord now. So bill be about you have to take responsibility of it. Until I must say yeah, officer, revenue officer, I'm call folder. So now if you run our breach, if you run our but you being the person representing the landlord at that time, we are landlord. Pay the rent out no. Any person who rent a room to someone, you becomes a landlord to that person. Until the bill bar. I just say now say either you communicate to the owner of the house, say yeah the bill aba. How do we go about it? No, so okay, be a scan our for triaka. The property rating is not for say obejato chance land be a there was if you run or a breach or him or bar. That be when we are taking action of those there. Okay. Or say property rating one. When somebody who rented there, I can home. Or no, they can't say ne what do you call it? Ne bill no that. So you the tenant who you don't have problem. It is the landlord on the just out Nti ano so yesre BOP container fee yesre mo ano so your officers no our fault. This year the task force will start, it will end maybe next month. Some of these things yesre mo you know another meeting now mo yeah like secondary city meeting. Some of the qualifications how to you see yesterday I was at a meeting. Na ohwe sika ye bobo sika yesu ye lusu based on just some basic things be aka ebeti ma yanya sika no. We lost a lot of money. And this time omoye meeting na honorable chief executive what was in it and I'm who say yes but we we have lost so huge amount of money. Maybe we could have just done it. But the public and I say Mutie is supposed to also contribute. Said the buyer we lost those marks. And political interference in some mamu coin. Yeah. Me massage no. Me massage is saying. So be passing be akafa home. Oh, minya. Me see political interference in some mamu coin. Well, teenager wako enim. Yeah, meba. Dabi enra na dia waje me time nti ma me nkasa. Okay, Martin. Enti wadaroma, Mr. Opa me da ase. Jesus. Ya dey asida dey ma companies o madaroma mu kra yi mam ye di dwumadie yi.
ede mamo Akim State University College Semen Country Jesus no mo akaka ho nyina se omo form ma ne mra okay omra meji entity e wo ho no mo o se obu ho no mo an okura diploma na se HND dada e wo se wo pagya wo dibre nim se na be ya position bi e ba adwuma mu ho no mo e betumi di ama wo obu ho nso so a wa ya adwuma na che na katua yentum se de te anete yenyinda e bokọ form sa wo se wo nso so utumi ko sua de na pagya wo nkrata asemu na watumi di akwa akopra katua ntumu e na afei position tumu na atumi aboa wo no nti ye ka kire mu amatwro mo wase na wie SSC yana se ABC no betumi aba na ba mo first degree programs no yen ho final year students amo SHS nso so amo hwe animu se mo kwotwro wie amo results na be ba betumi abeke mba be pick forms na eba wie a na mo nso so matumi aba na mababa besua de wo ho kama ukra HND ni diploma ni bi dada 2-year topper programs ni so koso professional programs ni so ICAGH ACCA CIB CIMA ene ka ho doso obu onso so wanyini pa obetumi aba school ni bi mpacho an obu onso owie school no owie SS no wantimi antoa so ho no a ama watena fie a che onso so obetumi aba no abe apply say mature student akonya no ho no de ma wo wadwuma nti woyɛ adwuma adwoda kopem efiada enu nti ade Akim State se memre da no kwasiada no mo de aba fitia no pa kwasi anwumre ombe kire wade na won soso de wo pese wo ye no on se atumi aka ni jesem ne se oba Akim State ya te se de wakọ KNUST pepepe san se wakọ school na wie no abodi nkrata no mo de brew ba bi a wo beda de enye ohaw ebo ne da form kama oyi no science de si nchen a wo mo ebo no ene se de omo aye nhyehyeye no school fees nankasa ni tua no nso no akono ansana semester ne nkwa wie no obetua ne kakran oba onso betumi ane sa na boa wo programs ni nie oko business programs na your BSc accounting, BSc marketing, BSc banking and finance and a BSc human resource management. Engineering programs no BSc electrical and electronics engineering, BSc computer science ni na Akim State University College Bachelor discipline excellence and development. The greatest name in university education from 0558 633957 0207 163787 ofre sa number we ye omobejo so no matumi aboa asene ena ubehunu eyesuku yi asene ne aboabo kwantempon so nsamampom ho a ubehunu wo mo ewo eho www.asuc.edu.gh information nyina wo ho Afrakoma Community Hospital sapomuden eyade eda na koma so enti ubi bi won kran ne mpotem na ope baby na fam na kosa ne ho yade a manemra Afrakoma Community Hospital amasaman Udu Stadium Junction ho no ma peki taxi na catch am say okọ A life okọ eye A life ho no ma ubehunu won na new life mom new life o se me ekọ new life ade a omodo obekọ na watumi akọje ayaresa etwo titi obi ade ne kombe yi ama no 0597005963 0597005963 se odi media network ndi aka ho asema kire wa o eye ODI electronics no TV fridge deep freezer washing machine rice cooker blender kettle microwave ni eka ho no ya ka ho asema kire wa se ko nkwantanum MTTD ne kokoje odi ya tete bo ne so se u sika utua de peking kran a ene hallelujah unni no nso na ukutie bo no atua fa bo so me nsantɛm na awotwe bia betua kakra na wetimi atua wie ebeboa wo pa nkwantanum new market kwantempon ne so ho no da bi aho ne ye MTTD mom 05397 0539 Debbie 0539 500514 0539 500514 so na wo de pressure na to me so sa wa ha no Frimpon Enterprise na no so yede to aso provisions no ose yen kan che ose bra na beje wo de say drinks and say nsuo na wo pe ni nyina wo ba wo nsa ebetimi aka wo de wo ho no mo cosmetics ni nku ahodo eno so ba wo nsa betimi aka electricals no so abie o call Liberty Lane oni akuna na abro sane die ni hwe enkwantanim new market nso so ubehunu eye Frimpon Enterprise wo ho de wo pe bia wo nsa beka adaworo ma assembly omo etumi ICC ho kama pa enya senketwa enti cars na wo nsuo na gya ni nyina me pa chaw omo nyina wo ho utọ niema ni wie ya wafa
na wasan ekɔ din sɛ waba kurom da danso de Mandarina Hotel aseɛ hɔ no mo ɛne ɛwɔ Canadian Bank dankesie nim yɛwɔ hɔ ɛna yasan be bie supermarket no a yɛne Barclays Bank kane no ɛnam frɛ no Absa ɛdie no hwɛ free bra yɛbie yɛntu mu da frɛ adwumawura Frimpon Enterprise with deeper patch semenhia ɛwɔ 0244 897525 0206473953 ofre number we obejo so no watumi aboa Jubilee Hospital nie wono so boa yen Jubilee sie kan cho sapomuden de ɛda ne koma so amantra nsam so no ho ɛna obehunu Jubilee Hospital de how bia fabra no mo mpɛ wonhwɛ insurance no mo gye aban de ankrankran de ni nyina wo ba mo bɛpɛ wahwɛ wo kama na ho atɔ doctors ne nurses ne so we nipa ho abotre yɛmfrɛ wo mo ɛwɔ 0244 575799 and a 0241784645. Ofre sa number we ya obejo so no aboa wo. Afi ne krakra mu nso ye Yesu mu Herbal Center. Or the Kumi Herbal Tea ne dia ba. E boyen boost immune system no ama ya hoden mu bi e sorry di tie nipadua no. Obetwe afiri ho na oho atimi ato na na twumasi amoafo Chini ba Kennedy. Amu nyina wa kyem dan ha. Suadru eye bra jo. Oba bra ya ha nso obenye bi ato. Bosome pharmacy nso saa. Wofa ya ha oba obenya bra Mike nso store ha oba obenya bi atokwa akua mu awokadi ɛho nyina nso kwa onsa betumi aka bi yerim nkrofo ma ware mfie bebreni a wo ho ayɛ den ma wo hepatitis B low sperm count fibroid ulcer wani ohwade a wo brepa BP and HIV AIDS obema yato from 0248716402 0248716402 and 0503785656 na omuntumi mu a companies ya da romamu kra yemu nyankopon ya adom a efiada memene da ne kwasia da adaje ni poso sanse elder ana ne boatin ote ase no na edin a dodo no ade nim no ene o maami ni ba okọ akura wato anananom nti nyame ya adom a mpanimfo ne abusua ebe ya amamre ne amane agya no kwan weekend ti eto nsa de afri obi bia se mmeka ye ho ni entumi nye na enye fefefe wanchi ene bekoso Jesus me pato faye wie ene de wudi bem ene de wudi bem yo atiefo on se na me ka bola ho asam no on se ye nua ba ko bi a obo assembly pa ni